Amen. Ena ye juada abono nso apa ho sima kakra bi. Ye ma ya hwefo nyina adwo mama kwaba the ba righteous television so. Righteous TV. Onyankopon Ahinie TV. Righteous TV. The gateway to heaven. Abusia kame ho ne mfa seda ema Israel kunkun ni Nyankopon. Oba ade Nyankopon. Se nenso enam ne doni ni mobru hu so. Onam na doye so. Na nenso wa wo hweme ene menso no wa maye nkwane. E dana sibibri aseda nshira ntontom enkanidini. Aseda etosu mienu ye de ma Onyankopon Diyifo kronkron otini ni no Diyifo agima Benjamin owura me bia wo bia Onyankopon na sumdwe enka wona anwumre ye da Onyankopon ase se do ni brain so onam so de TV nwanwaso a ye righteous TV aba ye sada ye mama abeta ye ro Diyifo agima ne ho kani mama me bia wo bia Mr. Yuru Nyankopon se na sumdwe enkan ene eye niji da efri se Onyankopon Diyifo no otini ni Diyifo agima Benjamin oni Asaase ne ba behia sede na ano ye na Maria emra abofo no eba ne nsra no omode ye na je nkwa KRISTO ebetu ne yefunu no wo se odi asempa ede na nijie ena eba ene wa wo hwem wa ye nhira mesoma ye nhira fa wo telephone fra odofo bi na fra onia bi ka kire ne se Onyankopon Diyifo kronkron no otini ni no Diyifo agima Benjamin ene oni Asaase na ba behia na de ni Nyankopon no e de asoma no obeka ama yenso yatibi nhira ne menso na ansa na yebeko yedwumadie no so no ye eda panini ba ko wa ha yebeko ne nchen ni akoma na kwa aba eda pacho me mo adwo mo akwa aba the righteous television so opanyin dwumo na nyum media so na pacho ne fi ni adwumo muti sei awurade adom bibia boko na nyum media eda osusu Nyankopon ene ye na awurade Yesu Kristo ase na asida etosu bio enkoma Onyankopon ni Diyifo agima Benjamin yes ye Onyankopon nam no so na awiemlei ohu oman no mobo yes na onam no so ebie righteous TV wode betene Nyankopon ma yes aside to so bi so enkoma Diyifo agima Benjamin hu kani yes ama abeta yes le se Nyankopon adwuma no kwa hu kani kan ho yes na oni adwempa obeble ne kwasem eda ne kwasem Nyankopon so oye no kofo kwasem ana odom na kwa oba papa ne kwasem ida mama abeta enyu bi obia na enyu ye chia no amen yo ni adofo said the medical catch there no and the Israel Nyankopon Diyifo kronkron de wasoma no enche bia obeba ye nchen o wa ha life or righteous TV ha life ka wakoma tu yem o de ane say obefa phone no wa fra odofo no de o kwa asori a one ne ko no aha odofo na wasuma sembia o catch there no fa phone ne frɛ no na catch say Israel Nyankopon Diyifo kronkron de wasoma no me kire mi ro Diyifo agima Benjamin ene oni Asaase ne fo ebehia na de ni Nyankopon ne de asoma no ene wa be kamo sumasem ani mo hintasem ne bi e de a kire ye kosoma television nda ha menyi mfiri ha eda me pacho minim se wakwa asori kakra me hwe mfi se woni afi kakra oni dwumo pacho ye no kure me pacho emre ben na no Nyankopon Diyifo kronkron me kire Diyifo agima Benjamin de wasoma no edi nhyiemu ena nyum media eda Onyankopon asibiu ena na ko Diyifo agima nyama ase onse asema gusa media eye me enije na eye ahosepeso so ansa na obeti Nyankopon Diyifo bi nka no jise Nyankopon na owosuru musuru no Israel Nyankopon ho asem na meka no me pachai jise ono ayi na koa na wasoma no osoma na wamna begina bonche so atiem na ene na fa Asaase ni so nyina me ka Asaase a me ka Asaase etisu ba bia Asaase no kopia
enti enum ana mete ne no kwasem se Nyankopɔn Diyifo bi apie yefe no Diyifo Adwuma Benjamin na eni de me pinchen na makɔhwɛ ni a ɛkasɛ so atase ye due ma Satan ne yakɔ asɔre o yakɔ asɔre ni miti Nyankopɔn Diyifo wɔteɛ mu Sunsun FM wɔteɛ mu wɔ mlono so mia bebree ɛwɔ Kumasi Asaase so wɔteɛ mu mlono so ne yɛtee ne no ne yɛbɛhyia Diyifo Adwuma Benjamin na mpa yɛbɛhyia ne yɛhunu sɛ Onyankopɔn yɛ nokwafoɔ sɛ Asaase wonya amane na hɔ kwada sɛ Asaase ɛyɛ propra sɛ die de kwa na ɔbɛsoma ne NOKWARE Diyifo amana ba Asaase so ɔbɛsoma ne NOKWARE Diyifo amana ba Asaase so ɛda yɛda wase na ɛda me paacho o ansa na wobɛhyia Onyankopɔn Diyifo kunkun kyerɛ de wasoma no miro Diyifo Adwuma Benjamin no ɛda wode ne toto ɛyɛ Asaase ne so asɔfo Asaase ne so Diyifo ɛne Diyifo ana asɔfo na wo ɔmo na ase dada na nsonsonie no me paacho senate oh nsonsonie ne die ɛso na kakraka untimi fa Diyifo Adwuma Benjamin nyina hɔ ya wo ntoto asui emla meti wani mo panyi dwuma ne wo kasa wo Righteous TV ɛfa menya hu enema asɔfo bi a wɔse wɔne Onyankopɔn Diyifo yi wɔna mede wɔne ne ehu wɔn na mate wɔn ka wɔse wɔde ne gyina bebegyina Diyifo Adwuma Benjamin ko so hwɛ Diyifo no na dwuma yemu na wɔse Israel Nyankopɔn na ɔbɔ soro ne asase de na no wɔtɔ Misrim so rem kwasem ɛma asase nyina hu sɛ ampa wɔne ɔbɔ soro ne asase na asase antimi ankasa tumidie ni ahoma aka nyina antimi ankasa no wɔna da ne ho adi akyerɛ no kwasem ɛna wɔs on kan sɛ asase sɛ nsɔre adɔso nanso agro no obi edi endi sɛ na etie nsɛm na Diyifo wɔ asase so asɔfo wɔ hɔ asɛmpakafo wɔ hɔ na obi aso amekasa omu nyina bɔ mu ka kyerɛ sɛ yɛnyere yɛ ho na Nyankopɔn dɔ no da so ɛwɔ yɛn nkyɛn ti asɛm ni obi aba asa na omu nyina aka etu Diyifo Adwuma Benjamin ka sɛ dabi Nyankopɔn dɔ atwe firi yɛn nkyɛn kɔ kyiri ti yɛn nsane mfiri akwammɔne so na ne yɛn de agoro ne yɛdi na anu mi sɛ asɔfo no Diyifo ni bi ɛne asɛmpakafo ne anim wɔn ni bi ɛne asɔfo ni bi ɔmo ti sɛ Nyankopɔn Diyifo yi ne okay ɔmo tene no hunu sɛ ampa asɛm na Nyame Diyifo ne kana yɛ no korɛ nanso ɔmo anya ntuma firi sɛ wɔn fa nsoma wɔn kwasem na sɛ asantifo suban na ba hɔ yes ahoyɛ anabam yes ya fa nsoma ɔmo ti no ɔmo sɛ ɔmo gyi tuma yɛbɛka sɛ ne Diyifo ne yɛ no kwafoɔ so ampa so yɛ no kwafoɔ so na sɛ onim Awurade yes okɔgyi tuma onim Awurade ɛda wasema okay ano ɔdin o ɛyɛ no korɛ so na meka no korɛ so ɛyɛ no korɛ to do a efi ne kekanye bi ani no kwasem ɔmo ti wɔ Diyifo ne ne no kwasem yɛ wɔ asɛmpakafo wɔ Ghana ha no kwasem yɛ nipa nim wɔn din ɔmo ti mɛka sɛ ɔmo ante Diyifo Adwuma Benjamin kada ɔmo te no kwasem ɛna yɛn so nsɔre ma ne yɛtee no kwasem yɛne bi didi nkɔmɔ ɔmo ti mɛka sɛ ampa yɛte na yɛka kyerɛ ɔmo a ɔmo sɛ yɛadwene sɛ de yɛadwene mɛfiri ɔkronkron ne wɔ Diyifo Adwuma Benjamin so adentia so ɔmo mi sɛ yɛti wɔ Diyifo Adwuma Benjamin a yɛbɛhu sɛ ɔmo yɛ atorofoɔ abusua safe na ade o television ato a ayɛ Righteous TV wote Righteous TV a na kyerɛ sɛ the gateway to heaven Righteous TV Onyankopɔn Ahenni TV na kyerɛ sɛ ɔmo nyinaa yɛ atorofoɔ ɛna ɛyɛ ɛda panyin secretary ɛka wasɛm no safe na ade TV ato a na mekɔ so akae o sɛ baabi a wo ne Onyankopɔn Diyifo kunkun mekyerɛ Diyifo Adwuma Benjamin ɛbɛhyiam ɛyɛ Kumase ɛdwe so ɛkyɛn kurom Kumase ɛdwe so ɛkyɛn kurom ɛhɔ na Onyankopɔn Diyifo kunkun
Diyifo agyeman Benjamin de asoma no wayi sɛ ne Nyankopɔn no ɛne obiara ɛnam ne so ne nipa nhia na ne soma ne mu no ɛyɛ tene ne nsɛm ɛna ne Nyankopɔn ne de soma no ɛda mepacho esi a sɛma wo katwa ato yi sɛ kyɛ sɛ yɛ nyinaa yɛ edi agro na sɛ asase ne so asɔfo bebrebe yi ɛne adiyifo bebrebe yi mu nyinaa asɛmpakafo bebrebe yi obiara biara ɛda obiara asɔfo mpanifo nyinaa ɔmo nyinaa edi agro obiara biara wɔsi nsɔre ɛwɔ asase so ɛda bishop fo yi bishop fo yi ɛda na deɛ wɔn ahun sɛ odiyifo agyamegyame ɛna wɔn ntɛm kora atwene sɛ ɔka saa asɛm no ɛna mɛ wusu wɔn ntɛm twe because ɔka sɛ nsɔre adɔɔso nanso agorɔ wɔ mu di a asɔre na ɛda hɔ no ɛnyɛ ɛyi obi otwi kaa na ɛda no ɛnyɛ driver ni o ɛnyɛ teacher ni o ɛna ɛnyɛ agric officer bi o deɛ wɔde Nyankopɔn din ato ne ho sɛ ɔsɔfo deɛ wɔde Nyankopɔn din ato ne ho sɛ odiyifo deɛ wɔde Nyankopɔn din ato ne ho sɛ ɔsɛmpakani deɛ wɔde Onyankopɔn din ato ne ho sɛ ɔsomafo deɛ wɔde Onyankopɔn din ato ne ho sɛ ɔkyerɛkyerɛfo sɛ nkurɔfoɔ na ɛda asafo ɔmo nyinaa edi agorɔ yes ɛna Nyankopɔn nam saa Diyifo agyama Benjamin yi so abɛyi wɔn atɛn ti bɛɛ na wɔtumi de wɔn a yɛyi wɔn atɛn na abɛkɔmpe nipa a yasira no abusua kyɛ sɛ ɛnɛ enyimire deɛ kyɛ sɛ ɛnɛ deɛ ɛyɛ ize wɔ ha koraa ɔhyɛ nkransɛm a Israel Nyankopɔn somafo yi Diyifo agyama Benjamin ne Nyankopɔn no ɛde soma no wɔ asase ne nkyɛn a asɛm na no ɔden kɔso hyɛ asɔfo akɛseɛ adiyifo akɛseɛ asɛmpakafoɔ archbishop popefoɔ nyinaa wom na ɔsɛ ɔmɛka nkyerɛ ɛnyɛ Ghana nko a dabi ɛda ɔsɛ ɔmɛka nkyerɛ asase no sɛ nsɔre adɔɔso na nso agorɔ ɛna obiara die na ɛda mepakyɛw ɔhyɛ nkransɛm koraa Onyankopɔn Diyifo yi ɔkaa sɛ ne Nyankopɔn sɛ ɔnka nkyerɛ asase yi sɛ ɔmfa apɛ me ma ɔbaa bie na sɛ ɔhyɛ asafo no mu a na ɔhyɛ asɔre na ɛwɔ hɔ no a na sɛ ɛhyɛ soma ne ma ɛyɛ turo doo ɛna ma yɛbu asɛm no ho nkontani hu sɛ ɛyɛ ampa wɔn deɛ Nyankopɔn asoma no sɛrɛda na wɔka sɛ ɔkɔhyia a ɔpanyin bi no na Nyankopɔn akɔa bi wɔ hɔ a ɔfrɛ no ho Nyankopɔn sɔfoɔ ɛka sɛ yɛn ne Diyifo ofiri Bible mu na ɛsɛ wɔka ne sɛ yɛn ne Diyifo a Onyankopɔn ayi no saa ne ɛsɛ nkɔka no yɛn de ofiri Bible mu yɛn ne Diyifo Onyankopɔn ayi no ama yɛawo ntoatoɔ so awie mmerɛ yi sɛdeɛ asafo no akyi akɔduru no yɛn de Nyankopɔn fa no so asa atene ne bio nokwasɛm ɛde Onyankopɔn Diyifo yi ɔyɛ nipa soronko ɔyɛ soronko koraa ɔyɛ nipa soronko yɛawo ntoatoɔ so yi mu ɔyɛ nipa soronko koraa kyɛ sɛ ɔde Onyankopɔn Diyifo yi ɛtoto asɛmpakafoɔ ho adiyifoɔ ho ɛne asɔfo no ho a kyɛ sɛ ɛso sɛ kakraka adam yɛnti ɛso sɛ kakraka adam ne sɛ wɔn sɛ ɔman ne nyinaa yɛ anokɔfoɔ ɛwɔ nsɛm bi a yɛka ho ɛmenim sɛ atiefoɔ no ahwɛfoɔ yɛn nuanom yɛ maame no yɛ papa no mu tie no so yɛ no ɛyɛ nokɔfoɔ sɛ so mu sɛ saa na no ɔmoka no wɔ yɛn nyinaa yɛnka sɛ adiyifoɔ no ɛwɔ hɔ no ɔmo nyinaa yɛ atorofoɔ mepatwan na ɔmo ba a ɔmo deɛ ɔmo funu ɔmo de ba saa pɛpɛɛpɛ saa na asɛmpakafoɔ no de kyerɛkyerɛ yɛ mepatwan na ɔmo de twɛ adiyifoɔ nyinaa to gu mepatwan no korɛ mɛsɛ asɛm mu nwura mfi da ampa so na wobu ɔmo nsɛm no ho nkonta wo sɛ ampa adiyifoɔ no a ɔmo no yɛ wɔ hɔ no na ɔmo de ɔmo fu ɔmo bɔ ɔmo tontɔn no ɔma ɔmo kasa na yagye adi eti na ɔmo asa aka sɛ ti asɛmpakafoɔ no mu asɛm o na ɔmo asa aka sɛ enipa a ɔfɛ no Diyifo Nyankopɔn asoma no yi no ɔno ɔka Nyankopɔn asɛm nokwasɛm na wɔtwe Nyankopɔn ma so si Nyankopɔn ahenni so wɔde tene hyɛ wɔn ma ba saa tam na saa asɛmpakafoɔ no wɔn mu ntumi nka sɛ wɔn tene na sɛ deɛ ma Onyankopɔn Diyifo yi mekyerɛ Diyifo agyama Benjamin de wasoma no ɔda soronko sisi a ɔka asɛm bi ɛyɛ Nyankopɔn asɛm a ɔde asoma no yes asɛm no bi ni asase ne so yes asɛm no da ɔmo ka ba na ɔmo nim adekoro sɛ mpatwa ate aseɛ pɛɛ da akɔyɛ sɛ ɛmena a yɛpɛ Yesu okunu no nokwasɛm na asɔfo mpanyinfoɔ no kɔhyia mu no
of penny one from Mukasai was a one kind who said it was any Pabaku and Sana Israel in Padina pay. A whole knows. One know what cat, one more problem who is the home found to Kasai. Sana Master and Bacafo on it here. Woman in Musiano. Omakasi se no credit for do ho dia eso ka enkwagye asem wo tu yakopon manyina esi yakopon hini so wotire ni mu ana odi fo de manya me bae ko ba ne kai wo asem no mo kan ye no kwasem so muni anu ye bi o betimi abe yes do bo be kan se asem na e di asem na ani wo ti no mo se be se ya dwene ne ne asem na mo ka tu ni tiri mu o mo pa kire sei no kwasem cause nsem na ode bae no and no betimi aka se enka ho yes that's apart from no there so mo ka se eka ho a ye be ka se ene na mo nya anokwafo ene na munim yes ana mo kra mu se yasoma mo yes but what you say it will Diyifo Adwuma Benjamin dey ya won to so atiasefo asase se enipa bi se opese ohunu Yankopɔn do obo osoro ne asase na wo kwati Diyifo Adwuma Benjamin lalai yo abusia se onipa bi pese ohun Yankopɔn do obo osoro ne asase no na se okwati Onyankopɔn somafo yi Diyifo Adwuma Benjamin lalai eda asem na no odin okwati Onyankopɔn somafo no Diyifo Adwuma Benjamin ya won to yi so kwati Diyifo Adwuma Benjamin ene nsema ana na se o ye sofo kra se o dwane beto Onyankopɔn Diyifo ese ndi wo se ensori ya doso asem ni tiri nyina no wo se nsori ya doso agro no bi edi na asori na me se ho mo na de da no aya asofo anya papa no asofo papa no Diyifo asomafo akyerɛkyerɛfo me pa cho what ase enti wo na ese etie nsem yi wo mu dwane beto Diyifo Adwuma Benjamin wa obi Nyankopɔn hini ni mo hintasem wole soma ne kyerɛ wo mu no kwasem wo mo fa kyerɛ asafo no no kwasem na se sofo ne so o ma wa woto no ye dai endi sofo na chi dabi odi sofo na kyerɛ dai o ya sofo ma me kra jawukunu wo na se no kan wo se edani dura obefa oba eja bema no ho ana se obefa bema no eja oba no ho it is then no mo da ho baanu no kwasem ba ko eja ba ko no kwasem mutiye ya na mo de akoma pa no kwasem eti Diyifo Adwuma Benjamin nsem na ana mo mienu mo benya nkwa abusia odofo enyi wo fidie no to emfiri anko ba bia koso ama wo fidie ni da ha na Israel Nyankopɔn Diyifo kronkron no de wasoma no Diyifo Adwuma Benjamin otini ni no enche kra ono Nyankopɔn Diyifo kronkron eba be di ehia o wa ha enche kra obetie Onyankopɔn Diyifo otini ni no de asoma no obetie ne num asem na obi be bisa say Onyankopɔn Diyifo kra say na ositie say na Onyankopɔn Diyifo yi say na nipa su no kra isitie mesrew faafo no na fro nia bi fro dofo bi na ka chen say on fa ni TV ni to Righteous TV Onyankopɔn ahini TV baby anu Onyankopɔn Diyifo konkri be je ahyiamu eye kumase adweso a chankrum na eda won de emede baby Onyankopɔn Diyifo konkri wayi say nipa nyina akra nyina ene ni Nyankopɔn no emedi ahyiamu no ato ni din say Righteous City that is when the dear dance prefer say the Nyankopɔn no de tenene ene soma no ana Diyifo Adwuma Benjamin onya baaye no na asofo ni bebre asempakafo no omotiatem onuabotene ni abrabo yes enso ye nyina yakọ omo nsori ni bi yes ye ti omo num asem enso ni entimi omo akasa so ntimi na free say Diyifo Adwuma Benjamin e baaye yi ono ne ewu se wadatene ni suban na di efri say tene ne aba no woni mu di se ofifiri dia obi firi tene no kwasem enti enipa bi a oni Diyifo Adwuma Benjamin ye na wura Yesu Kristo akwa na Diyifo ni hia obi firi tene no kwasem o si dua na banso ne di hu dua ko na da wonu se si enya akwanya na se ye betena eye kasa fidie kasie so Righteous TV so na ye ka ye wura no otini ni no me kire osomafo no Diyifo Adwuma Benjamin ye ka ni tini ni nyuma na obi tifi a
ebu a onte ase ye na ye beji asempa ni di ye no ye na ye beji asempa ni di ye no ye hu se first abrabo ani ye bɔ no ni ye kwa aso nye se ni etifi o ni ye kwa asore ye kwa ba be ye bɔne yes eso free se ni Nyankopɔn Diyifo yi edi ehyiamu no sa suban no nam ni Diyifo kronkron ne so we ye firim e kire se ye kwa no ye ti be firim a no a ye de soma no na ye kan ho asema na ye mfo so ne abɔ ne fosem ne sei Yesu bu se asuafo no wase na omusawa kasa bi kura wa asase ne se nipa de e de abeye bɔne ye nyina ne eka bi yes ye nyina ne eka bi nipa de e de abeye bɔne ene omu ka de se ye ene etimi ka bi o dabi etimi ka bi o osiro kura ba de ko nipa de e de ebi se osiro kura so beka eduaba bi adɔte ato atiasfo asase su no kwasem ama nsupa aguso no kwasem ama afifiri no kwasem na ha ye efe na efa ama no kwasem na ama na efa na amfa tutu dabi efa ama ma na ba no na ye abapa efe na ya papa efe na ya papa efe odofo Nyankopɔn hyira wo se samre odi TV ato Righteous TV na nanwumre me show bo hye nkom se waye nhyira efi se enche kra Israel Nyankopɔn Diyifo kronkron no osomafo no Diyifo Ajima Benjamin oba life e Righteous TV so ye betie Onyankopɔn ahini mu asumasem nsema ne Nyankopɔn no e de asoma no nsema ne Nyankopɔn de asoma no samre ne Nyankopɔn no nam ne so e ba be pound toma asumasem ene de ahinta Kristo sumo asumasem no obe pound toma kakra ba bia oni Onyankopɔn Diyifo kronkron e be di ahyiamu e yekumase adwe so e che krum me patron fa number yi o ba obetimi afre o frɛ number ya ye be ma direction 0594 844 111 0594 844 111 and also obetimi afasa number we 0539 224 999 Ada me pacho if we say Onyankopɔn Diyifo yi me kire Diyifo Ajima Benjamin de wasoma no oba ni say asofo no mochi guo asofo na chi guo guo kakraka so ma we say no kure na pi o ma we say no kure na pi no kwasem ana se enkontompo so e transfer denala no kure pi a obetwa ahe no kwasem esun etise dien na light kitiwa bi sei eye white no ekotem sei pe we dey be show me pachan no kwasem pa na wo kana ende so wo say light kesie bi api Kristo na me Diyifo Ajima Benjamin so ame so wo say no kran api na no kran wo so say so na asafo na ehwehwe enipa o ma dwene esi Nyankopɔn ahini Yesu itina numre se de wo kana obia ntame almost ampa no kure no api se asem na eba no wa o ti oni misumi nim dabi se ana wa wo he yes wudim dabi di asoma no iti de Nyankopɔn di asoma no ene obeka ene na obeka enu bi na obeka na numre ene na obeka iti yi wa fidie ni free ha wa ha ho na asem wo betime yi wa fidie free dabi asase so wo transe na adina sei to hwehwe Onyankopɔn Diyifo akiri kwai no kwasem Diyifo Ajima Benjamin ho asem na meke na o kan asem bi wo se ka ne sei ya ye bo Diyifo di obeka se Diyifo yi na Yesu obi kura timi ka se nyon no na tindi fie na ede na utimi Yesu sei obusa asuafo hwe mu din pachan obusa mo se enipa ka se me ne hwan the whole Christ you no kwasem obusa na asuafo no no pese wo hunu se nante o mo nante no se no musi ho no ni Kristo no wasi nipa ne ka se me ne hwan no kwasem na se onim de oye ana obi ba bi ofiri ba yes ana pese wo hunu asuafo na dene yes se woni ho no a ense mo mbeka no kwasem ho na we ya sha ase eka na we ya sha ase eka na we ya sha ase eka o mo nyina ka bi no se mo bo ani yi e bi Petro so no kwasem Petro se hu se woni okonkoni osusu Nyankopɔn osinka we nkyire obi ya kwasem enti Petro ka we ya ne bɔne ne sei pachan kan boni
waka bɔne odi kristo ho ada odi kristo eti yehu emu die kristo ye dey edi yes ɛna mpɛsɛ wɔte aseɛ no kwasɛm odi na kuma na dwene nti aseɛ ne nse nyina ɛde adi papa ɛnti wɔkɔgya ba no odi kristo ho adanse a wɔni ni pefe bedi ni pefe ɛnti me ka odi fo agya me ho asɛm a ba bedi na chi many years yes tese mi hunu papa no kura ye dey ekura no yes e woni ni mu die wodi na me ka kyerɛw na wo so gya ne betoa no na no asɛm bɛ na me kan me drive na me hia wo na me ye na Yesu do na sei wo hu me wo se ma bra bo aye yes ye na ye mi nya no wa hen odi fa agye nkyɛn yes and there's a metro ho direct straight e ba to what I say if it's all yen suma o dabi eh Samaria ni ba emre okodi adanse se Kristo aka hintasem bi a kyerɛ no enkrofo na kase tu mi ka ba Yesu jo meti o mo ka say o fa na o mo so abeti bi yes enti no meti fu Yesu na ka kyerɛ o ma fo so o Samaria ni ba no eti de ye ka no ye pese wa ankasa nso tu anamo wa ankasa ba bia wo bia Ghana ha sei no fa ka bra Kumasi uduru Kumasi a fro adwesu dwaben ka no o so ba ekyɛn krum adwesu dwaben ka no adweso ekyɛn krum o de osi wa bisa abofra kwa na be huna bisa ne sɛ opo odifo na wasi asɔre dan kɛse o kruma no obi abɛkyerɛ o number obetima afresi so near the amount direction ebi ne 0594 844 111 0594 844 111 anase obetima afro nyankopon lai se opese oba eno so ye 0539 224 999 0539 224 999 na me kayo say ye Kumasi be bia wo Ghana he bia no eye Kumasi edweso echen krum Kumasi edweso echen krum eda yes an ko yen komo twetwe ni so bi say na wo kanu o say enye se ye ankasa ne pese edi adanse no na mum de o hwe ye no onu suntu anamo yes no ne Onyankopon Diyifo kon emehia ne hwe se ebi ko a wo be ka asene me so o ma ho kwai se de petro man ho kwai ema ohun se ne Kristo sitie na wo di Kristo ho adanse yi na na fi ohun se ne Nyankopon sitie a wo be di Diyifo agye menyi machi a ho na be hu se asema na papa foi ati radio su kan no kwa na sanya no kure wo de wan kasa bra ne beti me hu Diyifo no Diyifo agye Benjamin we ne de awadi Yesu Kristo wasoma na awonto atoaso yi me se ye time ye ti he ene ye nukwe open nukwe Diyifo a atasfo asase su a Diyifo agye Benjamin yo eda open nukwe Diyifo e wa atasfo asase su a eye Diyifo agye Benjamin de wasoma no mini adofo me ma me papa mini aba na mini aba ma wo hwe me ba bia wo hwe me free bia samri I Righteous TV Onyankopon Ahenie TV Righteous TV the gateway to heaven so person ni Onyankopon Diyifo krunkrun Diyifo agye Benjamin ebedi ehia eye Kumasi edweso echen krum Kumasi edweso echen krum na me koso akayo se enyi wa fidie ni mfiri ha safa phone na fro onua na ka chen so fa na fidie no ni TV no ento Righteous TV adentia Israel Nyankopon Diyifo kronkron no otini ni no de wasoma no Diyifo agye Benjamin our life de ni Nyankopon de asoma no ahini enu mosuma asem no ahintasem no wakọ asori ache 20 years 30 years 10 years 5 years enne asema obetie firi Onyankopon Diyifo kronkron enu mu no unti bi da na asem ye soronko Israel Nyankopon nam ne bakru KRISTO so ode na asem ene soma no eda o hwe yewura Diyifo agye Benjamin yenyi asem na ne Nyankopon de soma no ento nchen obi beka se ade asem no nko ana o kan na eda oni Onyankopon Diyifo edi ahyem
apart from asema ni Nyankopon na mo so ade dom Asaase tene ne nsem no ade abiem na betima aka afo Nyankopon Diyifo ikunkun opanyin dimo me da ase eba se dia na oma anigye class ahyem makoma mammo amen enipa bia Nyankopon eyiri no osoma no oma no itumi okwasem ni tumi iti asambe na yele jamusi kan Diyifo mu Diyifo jamusi osi se mu se Diyifo bi apie mu ma Yiso Israel mu ya kan oma ese ye ha Ghana ne kwasem Ghana wo so mu se obi fe Nyankopon nipa wo so e Diyifo a wo se ye hwesa asem bi obeka e wo ma yi mu no wo se ye hwesa bebam ne kwasem wo se ye hwesa sa asem na se Diyifo ne ka no bebam wo se obi a na dwene nkoso so wo ti se sa Nyankopon Diyifo na se wakasa wo se obi a na dwene nkoso adentia wo se sade be ye na wo mo dwene koso a wo ka asem na abon wo be hunu se we wo yetorofo ne kwasem ya enkomse eni adia Nyankopon na me Diyifo agye me nyame so eka ena de enkomse wo shefa eye dadrumba fachan ya enkomse a wo sheye efa prophet major MP no MP no MP ne prophet major eni lumba de fachan na she MP ne de o he sani adie no esitie January mo fachan omukọ parliament na mo tena mo seat no so na wo se de Nyankopon sie ni wo se wo hwe no wo hwe no huni ene Nyankopon ka chente wo se MP bi aba eni ya wa ba foforo kura o de se de adie nsiti wo se wa ba foforo kura wo se wo betena so 24 years ba ni Nyankopon wo so ma ne se won kase say nipa 4 years no ontwa ba 2025 when they will after process was so mama for free biu na say ahye asema na wo ka say Onyankopon Diyifo yero Diyifo mo se kan say Diyifo bi obekasa yes na amamu no eto kan na sie na sensi pache si pepepe we say o si kan dadurumba die wo kan pepepe ti say that say apart from asema no nkomhwe so wo nyina do ma chede nyina ayaresa enkomse said asofo Diyifo atufo yi oya wose mahuhu asem bi aka o da bi ene so Diyifo de ene yikura kete yikura nyina wose Paul se otumi ade nyina yo Diyifo aja benya me tumi ade nyina yo oni other for Diyifo ajiman Benjamin otimi ade nyina ye esan say Israel kunkun Nyankopon no na nam ne ba KRISTO so wasoma na want to aso idi amaye sabe ka sure say Onyankopon Diyifo kunkun me chiro Diyifo ajiman Benjamin ene our whole life or righteous TV life enche bia simaki tuebi obeti Onyankopon Diyifo kunkun ene eda me fache o Onyankopon Diyifo ye ba star be no ahon kekate ni je be na aba omu na esiafo no emre bi o mehye KRISTO no na ni di ahye makra ama awon say emre na Yesu ada mu ko nyane no mu ko so wure ni nipa nyina o na say mo say o mu wura no tumi woni mu yes tumi woni mu Yesu bi na no say mu ko nkrase no na say tell me o mehye KRISTO no o so no chese eni di ahye makra ama enye so ko mo kan che KRISTO say nipa megu ha say ani di ahye o krama menim say wa sabre be bia wa wo hwe righteous TV o so ani di ahye o krama Onyankopon Diyifo kunkun o tinini ni Diyifo ajiman Benjamin ni Nyankopon no abo na baba ene o de na be dia righteous city righteous TV so o de na breye mo woni nje se de ni age wa ha no fi se na obete Onyankopon ahini mo suma asem nwanwaso ye soronko ye da Israel Nyankopon ase
sɛ saa mmere so ɔde onyankopɔn diyifo yi aba bɛka yɛn sa ɛnkyɛ biara ɔbɛte onyankopɔn diyifo kronkron ɛne ɛda mepakyɛw ɛdeɛ bi na wɔka ɛtwa to ansane yɛakɔ yɛ nyanko odiyifo nyankopɔn diyifo atena si deɛ yɛn nyinaa yɛde akoma pa ɛne adwene pa ɛne yɛbɛtie nsɛm a nyankopɔn de ama na sɛ ɔmfa mmerɛ asase daase yɛde akoma pa ɛne adwene pa ɛne yɛbɛtie nsɛm a ne nyankopɔn no ɛde ama ne sɛ ɔmfa mmerɛ ɛna anwummerɛ yi yɛda Israel nyankopɔn ase sɛ ɛdɔn ne bere nso ɔde ne diyifo kronkron ɔteneneni no odiyifo agyeman Benjamin deɛ wasoma no ɔde n'aba bɛka yɛn nsa wɔ Righteous TV ase yi ɛnkyɛ biara wɔbɛte onyankopɔn menim sɛ ɔho prew w'ani agye w'ani gye no kɔ so a ma ne mforo kɔ soro na ɛbɛduru sɛ Israel nyankopɔn diyifo kronkron ɔde deɛ ne nyankopɔn no de ama no ɛna anwummerɛ sɛ ɔmfa mmerɛ yi no wobɛyɛ nhyira mesomɛyɛ nhyira na wobɛhu sɛ yiw onyankopɔn abɛkae asase yi ɔnam ɔteneneni no deɛ wasoma no odiyifo agyeman Benjamin so wabɛkaeɛ onyankopɔn diyifo wakyerɛ anwummerɛ Righteous TV foɔ yɛma wadwom wakɔ aba asomdwe nka obiara amen asomdwe nka obiara amen ɛna nnumɛ nso ɛhyia nipa nyinaa deɛ onyankopɔn asomdwe ma obiara ɛwɔ baabi biara a obiara ɔhwɛ yɛn na meka sɛ ɛnɛ nso yɛda wofra asɛfrade de akyɛ yɛn amen ɛyɛ deɛ ɛda no wɔanom yɛ yɛnka ho wɔanom yɛ yɛnka ho deɛ ɛda mmerɛ Yesu Kristo ase sɛ wɔadom yɛ na ɔsɔ yɛ mu ha yɛ Righteous City na ha yɛ Righteous TV baabi obiara wɔ Ghana na nyɛ Ghana no ade baako na meka ne sɛ deɛ ɔwɔ akyiri no ɔho odiyifo agyema no nso ɔnim no yes deɛ ɔwɔ akyiri no ɔho odiyifo agyema no nso ɔnim no ɔsɛ tɔ da koraa ma ɔmotie phone calls no obi tumi ɛka sɛ yɛfɛ ne sɛ obi tumi ka sɛ papa yɛsrɛ Awurade sɛ yɛbɔ mpa yɛ ama no sɛ Nyankopɔn nkɔ so ara na wɔnka ne ho na Nyankopɔn nkɔ so ara mfa ne nyɛ meka sɛ ɛtɔ da na wonim obi a yɛna wosusu ne sɛ nnipa nyinaa ɔsɛ nnipa a yɛwɔ asase so no yɛne Nyankopɔn ntɛm no nnipa mmerɛyɛ no ɛso mmerɛyɛ a nnipa wɔ ne Kristo ntɛm na yɛde yɛ ɛso ɛna wɔmahu no asɔfoɔ ne adiyifoɔ no bebree nti a na akɔte sɛ o ɛneɛ ɛyɛ saa deɛ a saa ne tie na deɛ meka no sɛ odiyifoɔ agyema Benjamin ɛsi a memete ase bayifoɔ no ne mmerɛ me o bayifoɔ no ne mmerɛ me nkurɔfoɔ mo ne bere me paa yɛ asɔfoɔ asɛm obi aka bi da bayifoɔ ne mmerɛ me ɛsɛ bayifoɔ no sɛ mewɔ ntimi me bɔnsan kora ntimi me ɔn sɛ mekasa no ɛnna wanhwɛ yɛ akasa nnipa wei wɔyɛ deɛ deɛ n'ani berɛ me paa ɛyɛ asɔfoɔ na deɛ nti ama no aba saa ne sɛ asɔfoɔ mpɛ nokorɛ asase yi so wopɛ nkurɔfoɔ a ɛmpɛ nokorɛ a ɛyɛ asɔfo na nokorɛ no mo mpɛ no ɔmo nyɛ sɛ biribia mu no mo mpɛ nokorɛ nyame akwae mu nokorɛ asɔfoɔ mpɛ
ayɛ wɔn sɛ wɔn na yɛ nyankopɔn adwuma nanso sɛ onyankopɔn nam honhom so ɔsoma wo na sɛ ɔka sɛdeɛ ɔteɛ ne deɛ ne honhom wɔ mu ɛne deɛ wakɔ ate a asɔfo no efiri honam mu de nwoma sua yɛ nyamedwuma na yɛ asɔfo no ɛnam sɛ wɔn de wɔn honam no ho no sɛ saa deɛ ne timi ma wɔn no mu ntinka ehu biribi saa wɔn mu no na wɔn ho yɛ wɔn ani brɛ na ɛyɛ wɔn ya nti wɔn nso sɛ deɛ wɔn mu no ɛnyɛ saa na ɛteɛ nti yɛne ɔsoma no kɔba saa atam bia no ɔsoma ne di yɛ ho adanseɛ ɛnyɛ saa yɛka hwee a asɔfoɔ nte ase onyamedinfoɔ mepaakyɛw ɛnɛ nwumire deɛ kyerɛ sɛ ɔdɔfoɔ sɛ waawate bi waawate bi mewura mepaakyɛw asɛm a wɔka yi asɛm no ahohwiri na ɛhu na ɛnwanwa sɛ yɛyɛ kɔ asɔre yi yɛde bayifoɔ ne bonsam ɛna ateteyɛ ɛti yɛde bayifoɔ ne bonsam yɛ suro no anaasɛ yɛnim sɛ ɔna yɛyɛ tamfo na mewura wodeɛ wɔsɛ asɔfo ɛna ɔmo ani bere wo asɔfo na ɛtan wo agye sɛ onyankopɔn wɔ ansoma wo okay onyame ansoma wo asɔfoɔ bɛdɔ onyame ansoma wo onyame ansoma wo a asɔfoɔ bɛdɔ onyame soma wo paa deɛ ne yɛ nokorɛ paa deɛ a ɔtamfo yɛ asɔfo owura mepaakyɛ no ɛdeɛ na ɛma ne si saa ɛnam bɛka ho asɛm yi ɛnam mɛkyerɛkyerɛ mu baa ɛte sɛ wo ne wo nua wɔ efie ho na wo nua mpɛ bere na wonyɛ sika agya no ɔmpɛ bere na wonyɛ sika ayɛ deɛ wo pɛ bere na wonyɛ sika agya no wode yɛ ahwɛ sɛ de sitie ɛyɛ wo nua nso ne sae ɛyɛ ne ya ɛdeɛ saa na wo Nyankopɔn bɛsoma wo wo ne asɔfoɔ ne ntɛm ɛte sɛdeɛ nipa brɛ ansa na ɔnyɛ sika no saa da nyame honhom so yɛ brɛ ansa ne nsa ka ho nti wo wabrɛ woni baabi a wakoako ansa na honhom no ɔdomfo mbrohumfoɔ ne ho di ama ɔno nsɔfo korɔ no ɔmfa saa akwa no so bi nti Awurade apo no nti ɔno no deɛ ɔde ama wo no a na ayɛ ne sɛ ɛyɛ deɛ dabi nti wo deɛ afei bo nsɛm ɔbɛyɛ ne tamfo ɔho a na wo ho ɛne hi ɛna number 2 asɔfoɔ no yɛ nkurɔfoɔ bi a ayɛ ɔmo sɛ ɔmo ka Nyankopɔn ne ho asɛm but ɛsa ɔmo mu sɛ ɔmo mpɛ sɛ ɔmo bɛhu nipa kronkron bi ada nti yɛhu no ɔmo yɛ kronkron no wɔtwerɛ sɛ mu nko a nti ɛbɛka sɛ obi yɛ kronkron deɛ a na saa nipa no waba atwam a wɔtwerɛ sɛ mu ɛto ɔmo brɛ so deɛ ɛmfa w'ani ɛnhunu bi ɔdɔfoɔ waawate wasum ɔmo brɛ so deɛ ɛmfa w'ani nhunu bi enti sɛ Onyankopɔn soma na woka Onyankopɔn ani ho asɛm na wokyerɛ sɛ Onyankopɔn te sei Kristo te sei ɔte sei agya no brɛ so ne yɛ Onyame na asoma wɔn yɛbrɛ so Kristo no Onyankopɔn nam so no honhom so wɔde soma yɛ wate aseɛ nti agya no brɛ so no mu ka sɛ Onyankopɔn asoma wɔn a asɔfoɔ ne nkɔfo no mu firi ɔmo akoma ne ɔmo adwene mu susua yɛ Nyame adwuma no ɔmo nte saa nti wo a ɔbɛsoma no ɔmo ahunu sɛ asɔfo no ɔmo nam kwan pa so anaasɛ kwan bɔne so ɔmo ahunu na sɛ ɔka sɛ ɛkwan a ɔmo nam so ne nya a ɛwɔ no ano ɛyɛ sɛ wogyaa wɔ mo anaasɛ wobɛka wɔ mo ho asɔfoɔ yɛ nkɔfo bi na sɛ wawobɔ tirim ba a woyɛ deɛ woba bɛdwane wɔ mo wontimi nte wo ho ɛmfiri wɔ mu da sɛ wobɛtumi ate wo ho afiri wɔ mu a gye sɛ Onyankopɔn na Kristo asoma wo ɛna no bibisa brɔda baako hɔ sɛ Yesu Kristo bɛɛ na asɔfoɔ ne hɔ na Yesu adamfo ne sɔfo bɛyi na ɛyɛ dɛ ndi afei wohwɛ ma na asɔfoɔ no nyinaa so kyiri Yesu nɛ sɛ Yesu ne ɛsoma no no natamfo yɛ deɛ dabi natamfo yɛ asɔfoɔ ɔsɛ asoma mekɛ ɔho abɛsɛma Yesu atamfo yɛ asɔfoɔ ɛti sɛ Onyankopɔn soma wa medeɛ meda Onyankopɔn asɛm da Kristo ase deɛ agya no mu hu neɛ no ɔamɔ hu amen ɛnti na wɔsɛ mesɛ masɛnka ɛne obi adeɛ nyɛ deɛ ɛnsɛ
audio pa atwedeɛ foro soro obɛsa asane abakwa asana meka na yɛmfa atwedeɛ foro soro nkɔpɛ ma ɛna asɛm na meka no ɔn sɛ onyankopɔn kristo no a ɔsoma me no ɔno ane saa nam akɔ ahodoɔ bebree nam anwakɔ ahodoɔ bebree sɛ ɔdidi me ho adanse ɔnom sɛ onyankopɔn soma wo ɔsɔfoɔ bɛka baabra hunu sɛ adeɛ wɔ onyankopɔn pɛ wobɛhunu sɛ wonyɛ bi nanso sɛ woakwae tene sene no no ɛno nti no wabɛyɛ ne tamfo no n'ani berɛ wo deɛ nti na ɛba saa ɛno so asɔre ma bɛhunu sɛ ɔno nyɛ correct nti sɛ ɔno asɔre ma bɛhunu sɛ wɔnyɛ correct no neɛ ne sɛ nti ɛyɛ sɛ wo na adeɛ bi ɛmfa n sɛ asɔfoɔ tontɔn nneɛma yi maka sɛ honhom bɛɛ na ɔmfa maame anti ka mentimi ntɔn adeɛ ka bi ma mentie honhom bɛyi mensa wo kristo de ma me ɛnsa wo de ma nipa nyinaa me die wayɛ ne sononko mensa ntua wɔ sɛ ɛbɛyɛ adwuma na ebi a wobɛtumi apagya adeɛ wobɛtumi asɔ adeɛ mu wɔde adeɛ bɛtoa wobɛsi nsa wei adwuma a sɛ adwuma no atra ɛdi sɛ yɛ die nti sɛ mo die mefa aduane kɔ de hyɛ obi anum a ɛyɛ sɛnkyerɛ ne de ma no but ɔno aso de ne nsa didi a ɛnyɛ hwee ma no enti nka deɛ ba akɔnyɛ na mi ni sɛ saa adeɛ wɔ hɔ saa adeɛ a nka mentontɔn nneɛma no bi honhom ɔde ama me sɛ onipa ɛka n'asɛm akyerɛ me na sɛ n'asɛm ɔka kyerɛ me paa de bia mɛka asɛm wei me paa deɛ ɔsoma me no ɔbɛtie me ne ho bɛtɔ no ɛtingyɛ wɔ ho ɛti gano ane sɛ nneɛma yɛ no nhyehyɛeɛ ato hɔ sɛ ɛni sɛ wopɛ sɛ wobɛhu me a na woka ho asɛm na sɛ mepɛ na deɛ ɔsoma me no bɛyɛ a ɛyɛ 2000 Ghanafoɔ nyɛ adɛn na menyɛ saa nti asɔfoɔ no bɛhwɛ wei nyinaa sɛpakafoɔ no bɛhwɛ wei nyinaa hunu sɛ wonyɛ bi nti afei baabi wɔn ba bɛdua yɛ asɛm a yɛde asoma wo asɛm a yɛde asoma wo no ɛno na afei wɔn ba bɛtaake ɛna asase yi so deɛ ɔbɛdan ne ho bi a asɛm a mi bɛka deɛ ɔbɛdan ne ho bi a no afɔbu aka no ansa na ɔsɛɛ ne awɛtɔ da ne ebufuhyɛ da na ayɛ dɛ aba asase yi so efiri sɛ ɔsoro ne asase baayɛ Israel Nyankopɔn nipa biara ɔbɛsoma ne nipa nkyɛn no ɔde n'asɛm na soma no obi a Nyankopɔn bɛsoma ne biara no sɛ twerɛsɛm wɔ hɔ sɛ deɛ koraa na yɛ mmara no hɔ sɛ deɛ a ɔno so ɔde asɛm ne ma ne de ba ɛntwa mu da yɛ na meka kyerɛ sɛ ɔtɔ da obi timi ka sɛ baaburo nyinaa na Onyankopɔn wasɔ ano no Yesu wasɔ ano no honhommɔne na ade kasa deɛ wɔka no kwate sɛ Kristo no aka ne ho asɛm no wonnim no school na mese wokɔ wie a woanya adwuma anyɛ no ɛno na ade ahometeɛ afa baaburo na wokenkan mewura Yesu Kristo no ane ka kyerɛ mo sɛ ɔkɔ ɔnya yɛ nyanka da ɔbɛsa asoma otigyinafoɔ a ɔde nokorɛ nhoma ba yɛ nkyɛn na sɛ ɔba no ɔbɛduru adeɛ ɔbɛteɛ deɛ honhom no deɛ ɔbɛyɛ deɛ ɔbɛti ɔbɛka na owie a ɔbɛfa ɔno no deɛ ne bi Kristo deɛ ne bi adiyifoɔ no deɛ ne bi na ɔde abɛka ho no animonyam hyɛ ayɛ deɛ ada de ne ahyɛ Kristo animonyam ɔsɛ sɛ wasɔ ano saa kasa no wote aseɛ onyamedifoɔ mepaakyɛw mesrɛ bisa sɛ ɛnɛ mepɛ sɛ me ne mahwɛfoɔ ne matiefoɔ yɛte ne ɔma bi ase yie paa ɔkasa no na ɔkyerɛ sɛ ɛyɛ mo a Onyankopɔn nam ne honhom so ɛsoma mo no ɛyɛ na asɔfo no a ɔmo asase ne so no a ɔmo mfiri Onyankopɔn na ɔsoma wɔn nkyɛn no ɛyɛ a ɔmo taa mo ɔmo ani bere mo na ɔde yɛwura Kristo ɛyɛ mfato ho ɛma ne di adanseɛ pɛpɛɛpɛ ɛhyɛ wo so deɛ ne ma na onyamedifoɔ sɛsi a wo sɛ ɛkasa no wasa akɔka asɛm foforɔ bi sɛ ɛyɛ a na ɔyɛ asɛm bi a ɔde soma mo ɛti saa nsɛm no a ɔde soma mo no ɛno na da asɔfo no abɔ ne fosɛm adi ɛno nti na ɔmo gyina so de taa mo anaasɛ apart from ɛno no biribi wɔ hɔ biem ɛyɛ tie no a yɛn nsɛm na ɔde soma yɛ no abere bia Onyankopɔn soma nipa kwa
ansa no Nyankopɔn bɛ soma nipa no agye sɛ asɔfo nyinaa kwanya kyea hwɛ ɔba wɔ den ɛna ase wɔ mpra dɛ ɛna ɔba na bie pono ɛna wogyina ɛpono na no sei ɛna wɔhunu sɛ anaasɛ wote efie akyi sa animu kakra saa wote akonnwa so wɔhunu sɛ ɔba na ɛpra saa na ɔbɛyɛ dɛ wahwɛ a ɔbɛyɛ dɛ ɔwɔ dan mu wɔhunu sɛ ɔso wɔ mpra ɛna pono na bie ɛda hɔ na wɔhunu sɛ ɔba na ɛpra saa no deɛ na ɔbɛyɛ ɛgya anaasɛ na ɔbɛyɛ dɛ sɛ deɛ wokaa sɛ ɔnyɛ no wɔhu sɛ ɔyɛ nti wobɛyɛ dɛ mamento so obo beto yim enti saa oba na wo pra on sa ha ho nka bibi nyedi enkyere no na mo mpra epono na bie hunu na on sa akra ne te ho wade keta se ho wada die na obe obeka bibi ayede akyere no enti saa no Nyankopɔn ne asɔre ne asɔfo de Diyifo ntem no eti the answer no obehunu sɛ obete sɛ obisi Nyankopɔn asoma ne nyame ye Diyifo eti ba firi fiti asɛm sɛ sɛ Nyankopɔn asoma wo meka asɛm ye Diyifo me fa kyɛ da bi ya mo ntie mo Diyifo so mo nyina ba o mo sɛ sɛ so mo ye Nyankopɔn Diyifo o mo so mo ye Diyifo yes ɛna me so me si Onyankopɔn wayɛ dɛ wasoma wo na Kristo so wasoma me yes dia me meka yeni ana ene na meka wo ya behye mo me firi fiti asɛm na me yɛ dɛ meka na Ghana kra obi ani me da bi de obi anu oni me yɛ ebi akumasi ya radio nyame adom hu mɔbro me kɔtena so kakra na me ka de ɔde ayɛ de asoma me na nya saa de aga na obi ani me nti me firi fiti asɛm na meka so Onyankopɔn na ba kro Kristo so na me honhom so wɔyi ne ho adi akyerɛ me wasoma me nti ɛ kyerɛ wo sɛ Onyankopɔn hwɛ asase na ɔhwɛ asɔre na ɔhwɛ asafo no wɔhunu sɛ asɔfoɔ na fom deɛ sɛ ɔmo yɛ no ɔmo ahunu anyɛ deɛ anyo nti na ɔde nkra ba nti so ɛba ne saa sɛ pa deɛ ɔde ma wo no ɔmo afom nti sɛ akora na wɔda mu no sɛ wɔwofo na wɔabɔntene sɛ ɔhwɛ hɔ na ahu na asoma aba sɛ ɔnkɔ a deɛ asɛm na ɔso wɔnkɔnkɔ yi ɔkɔ ka kyerɛ ɔba na wɔwɔ ne sɛ wei na wɔyɛ ne nyɛ ɛni kɔ sɛ deɛ wɔyɛ ne mu wɔyɛ saa ne mu wɔnyɛ deɛ ɔka sɛ ɔnyɛ no nti bia no wɔte wɔso wanka nkyɛn sɛ wɔnkɔtena hɔ nti deɛ ɔbɛsoma no ma no kɔ hɔ no ɔwɔ ka kyɛn sɛ wanka nkyɛn sɛ ɔntena na mmom wɔnsɔre nyɛ deɛ yi ɛmpra yo ɔdɔfoɔ sɛ afei na wode wo TV no ato a Onyankopɔn Diyifo kronkron de wasoma no no Diyifo Agyeman Benjamin ɛna saa mmere yɛne ne twetwe nkɔmmɔ ɛwɔ Righteous Television so no frɛ wo nua na frɛ ɔdɔfo bi na ka kyerɛ sɛ Israel Nyankopɔn Diyifo kronkron de wasoma no Diyifo Agyeman Benjamin kyɛ sɛ wa asɛm no wei ada ahyase o ɛbɛkɔ awie no wabɛte Kristo so mu ahintasɛm onim sɛ asɔfoɔ no sɛ Yesu Kristo anaso Nyankopɔn soma wo saa na wobɛduru ɔmo nkyɛn a ɔmo hu ne sɛ deɛ ɔmo yɛ no ɛno ano no ɛsɛ sɛ wɔsɛ ɔba mpra na akɔyɛ a ɔte hɔ no deɛ nti na aba ɔba no adwene mu asɛ wɔ mpra na ɔte hɔ ɔhu ne sɛ te a ɔte hɔ no ɛno so yɛ ɛyɛ no ano no nti woamfa biribi ammɔ no a ɛne wɔbɛtena hɔ ama maame no agye sɛ woawosi bɛpra Nyankopɔn so wɔnsi mu ada wo maka sɛ wɔyɛ kɛseɛ boro deɛ nnipa susu no so Israel Nyankopɔn ne yɛnka ne ho asɛm yi o ɛti wɔnsi no ɔma ɛno mu na ɔsoma yɛn ɛna Onyankopɔn so wɔsoma a ɔnsoma soro abɔfo soro abɔfoɔ de nkra ba sɛ wakwan te sei hwɛ ho firi ho Onyankopɔn ɔnyɛ bi da muntie kasa wei soro abɔfoɔ sɛ Israel Nyankopɔn soma ne Kristo soma ne sɛ ɔmfa nkra nkɔma nipa sɛ abɔfoɔ kura ntaban ɔbom ɔbɛsensen wiem anaa ɔbɛgyina asase so ne ntaban ka bom Onyankopɔn sɛ mɔbɔ n'ani Israel Nyankopɔn ɔnyɛ bi da nti wode asɛm a mekan ɔpa hwɛ asase firi mfiti aseɛ de ba deɛ nti a ɔsoro ɔnyɛ ne saa ne sɛ soro abɔfo bɛka owia a ɔtu akɔ mobɛka kyerɛ soro abɔfo no sɛ asase so tena
ɛne soro no nsonsoyɛ dam nti wɔn de wɔbɛka wie no wɔgya hɔ ayɛ deɛ akorɔ mo na mote ha nti Yiso Nyankopɔn wode asɛm a meka mu nyinaa momfa nkɔ nkontabuom ɔnsoma a wɔwohunu ɛka mo honhom mu nsɛm nti soro abɔfo Yiso Nyankopɔn nsoma no sɛ wɔka kyerɛ nnipa sɛ makɔmbɔ nanso Onyankopɔn bɛtumi asoma soro abɔfo ama no abrɛ wo ba na ɛba ne nkwa deɛ ɛyɛ ne so mbo adɛn na ɔde bɔfoɔ no de ɛbɛɛbrɛ wo Nyankopɔn bɛtumi asoma soro abɔfo ama no de nhyira abrɛ wo nhyira ɛne daa nkwa deɛ ɛyɛ ne so mboɔ adɛn nti ɛna ɔde nhyira brɛ wo no wɔgya daa nkwa ɔbɔfoɔ no bɛka no wɔ kɔ a wokora daakye nka bɛbisa Awurade asɛm mo a moadwene so sene Awurade ɛnɛma yɛ moadwene so sene Onyankopɔn yi nti nka wobɛbisa Onyankopɔn asɛm sɛ Awurade na bɔfoɔ no ɔno wɔte soro ama no bɛka wie no wɔkɔɔyɛ no asase so maa yɛne wɔ mte ya no ɔno wɔbɛtena ho bi goda ne crab ɔtena ho bi apiew ɔtena ho bi ewiase ne wɔn bɔ ne seesei no kuka ɔbɛtena ho bi enti sɛdeɛ nnɛ afɛfɛdeɛ aba ne yɛsi adan hodoɔ ne yɛde bɔfoɔ bɛtena ho bi nti Awurade sɛ yɛntumi anyɛ deɛ wopɛ na ɔbɔfoɔ no bɛka no ɔno ɔka wieɛ no ɔsa aba asoro nti Nyame nyansafoɔ no ɔto ne bo na ɔma ne ho aba nnipa bi a ɔpere hwehwɛ no so afei ne nnipa no wɔbɛka sɛ sei na asafrade nam honhom so a ɔse mo owia ɔne mo ne te ha nti deɛ ɔka no sɛ wɔyɛ bidi a no mo so wɔka atorɔsɛm nti afei deɛ nka yɛ adansɛm a mo ho sɛ wobɛhu sɛ deɛ nnipa no ka nyinaa no saa deɛ no ɔnyɛ bi afei owia a ɔne mo a ɛne te ha na mentoa so kakra hwɛo yɛsɛ bɔfoɔ bɛka kyɛw sɛ Nyankopɔn sɛ nwisu a ɔnkɔɔ soro ɛsoro pɔkrɛ wɔ hɔ pɔkrɛ nyɛ ne nɛte fam a na wawura market ahodoɔ no ahwɛ pɔkrɛ nku bebrebe a na nkurɔfoɔ sra na ɔmo ka lɛsesa a bɔfoɔ ka weyɛ wo nkɔe na hwɛ deɛ obi ka la wasra ma na yɛ na hwɛ wo deɛ a deɛ bɛyɛ sɛ deɛ ɔso bɛkɔ akɔtɔ bi ayɛ deɛ deɛ ɔbɛsoma nnipa a wɔn mu a ɔbɛka sɛ saa deɛ no nyɛ ɔnso bɛhunu nku no ɔnkɔfa nsra nde Yiso Nyankopɔn ɛka ne nyansa a ɛmu ne hwehwɛ bia o ɛmu ne hwehwɛ bia ɛti ka asɔfoɔ deɛ anka abere biara Onyankopɔn soma a sɛ sɛ a wɔn sɛ ɛwɔ Ghana yi sɛ America anaa Britain sɛ yɛsoma ebi a finance minister a wɔ America sɛ wɔmmra Ghana ha nso osi Ghana number 1 finance minister ɛna afei ministries ahodoɔ no nso saa nkɔfo no nyinaa ni bɛyɛ deɛ ɛbɛgye ɔmo nkasa no ɔbɛpɛ deɛ awɔkɔ ɔbaa deɛ na ɔbɛyɛ ɔmo nyinaa ni bɛyɛ deɛ ɛbɛgye but sɛ Nyankopɔn soma ne diifoɔ sɛ ɔmmra asase no nkyɛn a asɔfoɔ ne adiifoɔ ne sɛ akyiri no ɛna yɛne ɔsomayɛ no biribi te sɛ deɛ nkurɔfoɔ yɛ bɔne a wɔn na ofiri ɔnwoma sua mu ɛka Nyame asɛm hunu Awurade saa no ɔmo susu ne saa no ɔmo nim sɛ yɛ bɔne no yɛne ɔsomayɛ no yɛnyɛ bi a diifoɔ ne yɛ no yɛnyɛ bi ɔmo hunu sɛ yɛnyɛ bi bɛtɛ ɔmo kyiri yɛ deɛ to ɔmo kyiri yɛ nyinaa ne sɛ yɛn nsɛm na ɔde somayɛ no ɔmo di fɔ yɛn nsɛm na ɔde somayɛ no ɔmo di fɔ bi Acts 4 ne ti amedi fo me pacho ansa na obɛkenkae ayi pacho mpɛsɛ me bisa sɛ Onyankopɔn ansa na ɔbɛsoma obi no ɔwɔ mpɛmpɛn so a obi wɔ hɔ a ɔsɛ ɔna yɛ Nyankopɔn adwuma akyɛ anaasɛ ebi a ɛwɔ kwan bi a ɛwɔ sɛ nipa woduru mpɛmpɛn so bi a ɛsɛ woduru ansa na Nyankopɔn yi wasoma wo wɔno deɛ sɛ baabi a wobɛduru ɛne baabi a wonuru no Onyankopɔn hwɛ akoma sɛ na ɔno ane de sɔ ɛsi hene ɔsa hwɛ na David nyɛ sɛ ne nyini na ne wanyini ɛtɔ hwɛ David na akoma no ɔma David sa de bɛsi sɔ anan abra na sɔ nwuyɛ ɔhene so ke bɛtu a nka agye sɛ yɛhunu sɛ yɛbɛsi wakyi a agye sɛ yɛhunu sɛ wɔwu bɛtɔ hwɛ na David sɔ ɔmu yi so ne Nyankopɔn de na bɛɛ dɛ na David nso nyɛ panyini ɛna ɔnya akɔkora
ne na koma di nyankopɔn hwɛ wunyini kura na woyɛ adwuma ne nyame adwuma wo de woyɛ kyɛ na ɔhwɛ na wodi nkwasɛm akwa wokɔra ne bufu ɔnsa mɛkɔrɛte sɛ wɔbɛsoma ɔhunu sɛ wɔnya yɛ sinti dua wie ɔnsa mɛkɔrɛte sɛ wɔbɛsoma wobɛgya wo ade tena na no Kristo Yesu wɔ na asɔfo di ɛwɔ hɔ asa na Kristo ba ne nyankopɔn ansoma asɔfo ndada ɛno kwa do mbɛka sɛ no bɛgye nkwa yɛmfa nto abɛn na Yesu Kristo ba na asɔfo no bɛto asɔfo no na asɔfo na fom ɔka wo masɛm a wo mante na se na Yesu kɔ no wa ansoma asɔfo no osuma Peter no sɛnka asɔfo na yɛ yɛakye ade no wa ansoma wo mo na mo ayɛakye nti sɛ Peter mo de nsia no mbɛdi machi ndi mo Peter mo ntena nkyɛn na memfa nya wo mo a o mo yɛ yɛayɛ de akyɛ nso da bi ɔhwɛ Peter mo akoma ti nyankopɔn no wɔhwɛ wa wo ba yɛakye ɛne wa wo ba siesie wakoma no wɔhwɛ what does it afei kaima minti Acts chapter 4 kaim 3 verse 1 Yo the for safe na audio TV na to ana meka yo say Israel Nyankopɔn Diyifo kronkron de wasoma no Diyifo Ajima Benjamin na asam ye ni na di ahia mu e wo Righteous TV so no kaima minti Onyankopɔn asoma na asomafo no so de ma onipa wa tasfo Asaase so asomafo no nyuma etie ye enani yi mu aye baako etifi asanse Petro ne Yohani kyerɛ ɔsɛ Petro ne Yohani ɛkyerɛ yɛkyew rest yɛ restew arrest yɛ restew ayɛ sɛ wakɔdi adwam na wakɔka amanneɛm ɔsɛ Petro ne Yohani ɛkyerɛ afei ka kyerɛ ne tie yi mu a ɛyɛ baako na ɔrekasa akyerɛ ɔman no ɔsɛ na Petro mu kasa akyerɛ ɔman no mu ka nyame asɛm o kan kɔi asɔfoɔ ne asɔrefie safo hene ɛne asɔrefie asɔre mu mpanimfoɔ ne Sadukifoɔ ɛne Sadukifoɔ baa wɔn so wɔn baa Peter no so na ɛyɛ wɔn ahi sɛ wɔkyerɛkyerɛ ɔman no ɛyɛ asɔfoɔ no ahi sɛ Peter mo na woyɛ sɔfo na nka woyɛ sɔfo a deɛ nti na ma no yɛ ohi sɛ Peter mo kyerɛkyerɛ deɛ nti a yɛ ɔmo ahi ne sɛ Peter no ɔmo nsa ka bɔhyɛ ɛna asɔfoɔ no ɛde ɔmo adwene ɛna yɛ nyamedwuma nti Peter no mo nsɛm no yɛ sonko nti asɔfoɔ no tie Peter no mo nsɛm ne comments nkurɔfoɔ de Babylonian comments nsɛm a nkurɔfoɔ ka wɔ akyire a afei na Peter no mo ho abɛyɛ asɔfoɔ no mbɛto ɔmo dada no Peter no mo ho abɛyɛ ɔmo ahi obi a gyina asɔre fie na akyerɛkyerɛ yɛ o na asɔfoɔ no asoma ne asɔre fie mpanimfoɔ ade nti asɔrefoɔ mpanimfoɔ no ɔmo so ɔmo aduane yɛ aka agu saa abere ɔmo nyinaa didi bi nti ɔmo aduane yɛ aka agu di a ɛsɛ ɔmo bɛtaake Peter no nti yɛdɛn na Peter mo ka nyamesɛm na asɔfoɔ mo na ɛbɛtaake wɔn nti nyame soma wɔ watamfo ne asɔfo ade nti nsɛm a wɔde ma wo no nsɛm a wɔde soma wo no ɛka saa nkurɔfo no nyinaa kɔmbɔne ho nsɛm nti Diyifo Ajima amane na dam so o ɛna me so sɔfo bi so ɔnɔme a memehwɛ ne dɔ ɛsɛ wo dɔ ne yɛ bɔne nti menyae de wɔde asoma me no ɛnka sɛ wobɛdɔ me nti megya Kristo na ne Kristo ho na ɛkɛseɛ wowɔ mo a woyɛ sɔfo wode bɛboa me dabi wontimi mmoa me wowɔ bi kora wa wobɛfa wadeɛ but Kristo deɛ ɔno wɔni bi mpa ɔbɛhwehwɛ me deɛ ɔni bi a ɔbɛhwehwɛ me deɛ sɛ menya na ahyɛ ne deɛ ne munyam enti asɔfoɔ no yɛ nkurɔfoɔ bi a sɛ Onyankopɔn soma wo a ɛnɛ yɛ soma nyɛ wɔte hɔ a na ɔkenka Bible sɛ nyame asoma me o ɔde ne honhom bɔhyɛ ba wo so na ɔsoma no afei woka sɛdeɛ na kwan kyi a ahenni mu soma asɛm ne ahutasɛm a wobɛhu sɛ asɔfoɔ no ɛhɔ no ma hu sɛ dabi nsɛm na woka no na nsɛm a Kristo de soma mehyɛ asɛ sɛ meka sɔfo bɛdedi bem sɔfo bɛ na so wɔ ɔdi bem ɛti sɛ kɔbɔ saa sɛ pɛ no na aka sɛ Peter no wofiti ya no mokɔkye wɔ mo
asofo na bon fo sama hyase ye de dedi enne ma asore mpanyimfo ne ye fe ne sei asofo ne sade ya masa yenko restem ko fo no de me meti kuma se meti Ghana he me hunu sofo so obedo mi o ena de obedo me so nsira no yes I tell you what the me Ghana fo no ne asofo de open ko fo ye patapa e ya so ade me hunu asofo me ni mo asofo enkrofo ye patapa na won se patapa no bi go na bia he ananya patapa open enkrofo a patapa e wo mu a o se na ore kasa akire oman no o kasa akire oman no asofo ne asori fie safo hene ne sadikifo ba won so na eye won hi se o kire kire oman no eye wo ma hi o asem na Peter mte odifo adwuma sen kan asofo na hi asem pa kan fo no enso me nton hwe me nton samana so bolo fense ensuo enkun ede honhom odema mitumi odema me se me nya bɔ afɔde be hume dabi be ne odifo bi so Ghana ha wo se odifo agima ni bia ntinkonti me nya sa ode mo nka be ne odifo bi so wo a odifo agima wo ma ni bi anka mentime nya sa de no ya ma na boss ende se patapa wo mu do mbeka wasa ta nkofo no de patapa to se Peter no nsenkan enye Yesu mpo Peter Yohane no masenka se de bo se ne ba wo so miro Yesu kasa monko twen kopem se bo se ne be ba mo so mene mo nanti mo nsore nko ne sa monko twen kopem se bo se ne ba wo so no na afi de nsem bi e be mani pen kwage awie peye no na asofo no nyina sa edifo Yesu de ne mo mu difo de ba Peter mo so mo mu difo wo se afi yo mo hinse enti obo wa me so kwa asore odifo agima senka ye ne hi enso kwa asore o oye friends asori fie safo hene fo ni bia won mo de asori abo kasiri na ga se de asori bo kasiri anke ye nke ni ye de asori bo kasiri anke tumi ni anwode mu nkan be hunu adenti anke be ko ma asori ya mpem kwa asori na anke be ko ma ti sa angofo ye mo ko ma asori na ye nyina be wie sei atemu da de wa kan ko be wie sei omuni Peter e be wie sei te Peter mo senka to di fajman asofo no me se obi ye sofo wo ye de metene senum yes tene ne nwasam na make on me se righteous TV no righteous TV no righteous enye common name ade na asofo FM ahodo mo bie radio ye fense TV ahodo ade na obi antimi anka se righteous TV omunyuma no omunim se omo de beto so a asem aba buzawa se be ne omi mutumi be ne omo mitimi de TV ne to righteous TV mi wie yeso tie ma senka na hwe misu obi kura TV wo akirikiri wo me do hwe TV keke kura o hwe TV ne do tie ma senka na do ho de meye enso na so fote wona ma senka na hi sempa kanio o te wona ma senka na hi sa ne te ye bohye se obenya o se oba bi so aso ne nofo oba bi so apɛ no yes office wono oba bi hye ho ende onya o sa bi da yes asɛm na ɛyɛ ahene ho nsɛm na wo kan ai ne bɔne fo sɛm deadi no ɛno nko anti ne tamfo no ho ye na hi aka se odi fo agyewan makoda chana mansɔre ya nkrofo nkae sɛ Isaiah chapter 57 wo so fa ni pattern na ekɔ ntem asɔfo no re befi ombeka sa kwaro beka sa tia yenti ni wawu lumba wu ka sa tia hwan lumba obetira no kasada o ka sa tia hwan wo mui eti sana asofo ntie memese so nyakopon bekumi a 2014 2015 na kukume yes adenti ensem ode so me ka asofo na bɔ ne fosem dadi na me ka asafo na mrato no kan beye wo nyakopon tamfo me ka asem ni bi nsu mi gina mu sɛ ye adwuma ni bia onya nya atwumuni yes obawu so ye nya atwumuni bet ade enso die makasa ma me nkoda kyena na ma nsɔre ubo hu sɛ ombeka sɛ yɛsɛ sɛ ma me ka nyina omonte wati ombeka sɛ yɛsɛ am sɛ righteous TV lumba obewi
hwede Kristo fam so da na die na me ka kire o man hwe medwo bewu hwede Kristo fam so da na die me ka kire o man hwe mpidie me se we ya afimu de ntina me nkan ko akire ho no ebere ba man de na mo ma ye ho adwuma me nkan ko akire ho de egu akire ho hwe se we mu nyina chi die be ntina nka sofu be ka so ye bonsam no ye nyame ba no onyankopɔ de akwati no we on se we kwate so wagimi yes we go ko bonsam ho no emma also we kwate so wo yare yes we kwate so Yesu na wo kan ho asem no ko hye ba bi bu san se Yesu be na me na onam yi de me bu ne so ye bonsam no wo kasa wo dini mu ma ne ye adwuma sampa o kasa so wo so na wo sie awurade wo twa odi moto so anka be na ni magu ase nti nipa no wo ye de yi e tietia enso we de dabi na esa ne teye bo hye se asofo no ne nyakopon na no hom so Kristo so no soma wa wo ye de ya asofo no ho ade wo be osi Peter no ho ya asofo no ehi edi esa ye mu se no omu kreti yensam no de asoma ye no eno mo hya ase taaki na me asoma nyakopon no Kristo so de soma me wataaki me wataaki me wo bataaki me na ye me bone a maye na yesa asam no nko ade na mo SOMAFO Peter Korinto fo mo se mani hu asempa no ho dabi ensem o de soma me no mani nyede yi ewu ho na de che mani hu ni se wa mame tumi ni ahodena eta asem na chia me se sofu bi ni ho bi wo no so yes sofu bi si tumi ni ahode Kristo de mame no de obatonton ho yere ni samana ni nku ene ye ho dabi na Yesu be no okura samana ni nku no okura nua bana yayam Yesu be no okura nua hina yayam na anwade se na sa anwade ezi ejane nam ne nsaso yes eti nsaso ade le ya dansi o no ni mpa ibo aka de bia ene kwa de ntontwene me o de se de wo ton yes what I say kacha de wo ton ade na Yesu anya bia nton eti ga Yesu be ba cho wa maton samana pacho betoi ene Yesu bi wura na ne ka se de wo biare ihe na biare ye kacha ne de sa ye de ne biare samana eti Yesu Kristo de samana ye de ye e wo ene kon be so na wo di fo so fo fa ya unya samana wo ton eja ne nam ne nsa so dia na me ka se ka so fu bi ye patapa ena wo boa no ye bonsam na enkanwa wa akopɛ de opɛ se yɛde me ehunu sɛ bi no mienu wo na nyame wo so na me nyankopɔn mi wo nemme fabra ne yɛmfa nhyia ne yɛhwɛ enye tietia me ro di fo le yase mo nyame din na me so me yɛ de yɛ mo me tura ma wo de wa akopɛ de a wo na ase nyame yɛ de yɛ e wo so kɔpɛ de a wo se odi fo na wo yɛ trofo wo nsɛm a wo bɔ ne da adi na ase me yɛ bonsam na ase enye saa na tie na wo toto ayampe a kɔpɛ ade a wo se papa wo de friend papa ka se wo ha ebra na ade we menu mienu ye di behia ye nyina ye su afre nyame ma nani mo nyama ye di ade ni ahwe wo de wa kopa di fabra yes me mpehwe ma wa kopa de se ode ye de wo a wo se nyame tumi e wo so ne nyame ho wo so sene a me ya bonsam masam ode so ma metimi ya bonsam ne ye hwe de nyakopɔ ba je ne so yes ono mo kura me de kasa asema Diyifo bia kamida sofo bia kamida me nka ma wiasefo me ka ma asofo yes na no me Diyifo le a o ka ma asofo yes so hu se asofo na fom eja na soma no saa nkrofo no otan ne ba ho o mba sori tia no yes eno asem mfa anyina mu ho mo mo nyame din so mo nyame din tietia nti se Kristo soma wa ahoya asofo patamfo ne wo mo kan to aso verse 5 ne tie osina ye wona hisse o cheche o man no aha verse 5 yi mu aye enum atifi asem se asenie no afede esa do mu ko gina asenie ye che wo mo no ye se pese ku mu ani mu ase Kristo soma nya papa soma wampa e ka asofo nkuna nka ni gu ase ayade asofo mpeni pa otene asofo mpeni pa owie de nyame peye adentia o ma fom o ma ho de ne duru ho
Omun to me many pen yanko, Yamesumano, or the Sabo Senema, never know so many panquadia paya, attackers in a woman, one some Pura woman. Satan Pura woman, no more sorry at you. But the Janko Yankopos, a Yanos man, where the area will be Gugu. Yes. Oh, I tell you. Yes. Nasa Sapakani be sorry to Yan. Ujana Numa, Mekama Samana, so I was sorry begu. Maybe I make us or cancer, and I want to be in the meal. Yamia Duman, and Yenny Papa Nasi. Yes, where and the buyer say. Put him, Sakas and Minch them on there. Share. Now, whatever me. Ah, Sakas and Min can want some. Yes. I'm on the hand time. Satan make a royal TV say. They are called here over tough. Your questions. Okay. Oh, I'm going to video Video. Okay. Me cut me and come to say most of me never tough. Your questions. Man, okay. And let us say. Right. Is it a grass no money? Na me here. Wouldn't quite your papa on first year, Juma. Unyame no wine. Yame be na used to be na can one seven. Yes, Jesus in Jesus. Was a motomia. Muni mashadi yasu. It your donning yanu, and my can be actually obey you. Wouldn't my shady? I said, you know, yes. And Muja and Muja. I didn't just any part to the edge. I wouldn't send on your face. And then you quite him. Or Casa, so I call I can't take us a wonderful. The Casa and Satan Crophobi, a dimatem, and now you're born something wonderful. Yes. Right, so I'm for Nasam Yashi. I say for Nasam Yashi. I'm for Nasam Yashi, or Casapra coin sending credit to me better. Let's say, Nipa is Suman. And one sorry, I saw for Mr. Wago the range. I saw for the baby attacking your trouble, but me, my own Kristo. A man. Namia some the infamous anymore. Namia some. What an assembly Sumami? Quassem. John, be a John. Ah, John chapter 3. I am we in Shasia. John chapter 3, verse 47. Wakasa, what will be? Debbie, Yanko somebody. We are so for now, Ghana, and family Germany. Baby, I some number sell Paja Washino. Now, so many Papa Yamiasem. Make us say Yamiasem. And I know this, what they are some not semi-man. You are some of Bianca Bida. So for Bianca waiting, I can. Many Papa are done in Yamiasem. San Wayan. Yes. Because I nyame asem because I am kwanchi enko I just said your own pen kwan wo pray as I say em fani na anya de e man fa America kan no yen ko fa land e meto so na se bia ayifo jeja o mu Canada fo de no so be pin so yes nya sa dia kama mintie ye na radio excuse asem od mo nfa as fast as you hani asem panitie miensa ni mu aye ni mu aye aduonu miensa aduonu adiasanan atifi asem se yohani adansi die fufuro na de onyankopon asoma no ko se de onyankopon asoma no ka nyankopon asem oyere Nyankopon asem oso tonton ne ma me fa chede bi tonton items me fa chede bi inde yengo fo na se nyame asoma mo ne vrɛn enti ɔde na asem ne soma me kwasem nyankopon asem bie ne ho asase we su bisuro nyankopon asem bie ne ho Kristo Yesu asem bie ne ho Diyifo agyeman me ka hye do so me ne mo nyame suru yes Kristo omimu yes no fura pache Yesu no da bi omimu ento so nyankopon soma obi a na senti me se wasoma me se wodna se na asoma me enipa pe no ba wo They say I make a beti me yourself na do wofu message bet we dey wo do pa we babro bonsu gu se nebra na wo be kire se Diyifo agyeman poni ni ye hwe me bebe pagye wakɔhwe me nya Diyifo ni bio Diyifo agyeman me nya Diyifo ni bio se wo ni se Diyifo ase on de wa bana ase wo ye mu ha wo adwuma nko ane mawari ani musika sem no menye sa Diyifo ni bio me se wasoma mo de nasem e na asoma me amen asem na asofo ni benya ntokwa oham okun but Kristo ni mahoden yes o betimi Kristo pacho de e de o munyina ye mi so munyina so o betimi Kristo di asofo ni nyina ye yes o ma o mo se o mo ya asofo no mo se o be sori ati asem me na me ka kire wo ni mmiri
So them who you cancel now so buofu. Yes. I don't know before about me idea. Aba. To see the Onyankopon asoma no. Ka Onyankopon asem on ton ade o. Pacho Dabi. Oni friend say materials you. Oni items you. Oni akade you. To so obi se nyame soma na so ma na kade akata so di fodma so ye trofo. Yes. Kata nsem say ye honhom foforo. Yes. Me na me ka kire mu. Ye honhom foforo. Correct. And what Yesu din ayeden. Atoso. No say Kristo atrofo ne adifo atrofo. Matthew chapter 23. Emie verse number 20. Was it Kristo atrofo ne adifo atrofo. Share. Brother be yen kaina. As chapter 4 5 na kai to us. Yimu eye enum. Asomafo no metie ye enani mu eye enum. Atifi asem ne se asenie no. Na eba se ade chie no. O se eba se ade chie no. Won atitiri. Omani mo titiri. Ne impanyimfo. Ene impanyimfo. Ne twerefo. Ene atwerefo. Be shia Jerusalem. Ombe shia o Jerusalem. Na osofo panyi hana. Oh no ti afeti o. Afe na asofo impanyimfo no. Eyi o muti ye de. Eba. Asofo na o munnyuru mpanyi yobiam ne di ka akọche nkrofo no. Impanyimfo na som ha o mo. Eji afe na bishop ne cardinals no. Archbishops no. Eyi o muti ye de. Eba. We o mo kai o munim say obi mo. Yes, o mo ho asem. Eye ne ma ya ho asem. Na bo hye da bi ansan ne no. Wo ye sofo na de wadwe no school ba wo hunu. Pacho Dabi. Aje se de bo hye eba ne so. Ansan na we wo so hunu. To o mo kai o munim say nkrofo bi. Eye ne ma ya. Na nanu Yesu Kristo ankasa se de no wana ne ye no. Sa na awiye ne so be ye. Ono so na no be ye. Yes. Ampane na ne ye twam. Pacho Dabi. Eti se si ha eno ane wo ne. Do se afei asofo no. Ni asofo Ne osofo panyi hana. ene osofo pani hwan? Hana. Ne Kayafa. Ne Yohani. Ne Alexandru. So koi Ne dodo a ofiri osofo panyi abusuam. enkofo na wa asofo na abusuam nyina be support asofo no ma asomafo no be ye o matamfo. Nyame nsoma ma onya dofo. Yes. Wode mi so obi kura betu e papa wo ya ade o ye sofo. Ensem o de soma me hya ase ne boni de say pe obeka sa akwa no ye bonsam. Saa so ne ka kire Yesu. Yes. Don't say asofo mpanimfo na akọchi asomafo no edo mako gina aseniye badwere. Do Onyankopon somo wa if you believe you don't watamfo your enemies no omoye asofo. Ede ebe na Peter no wa ye ntitwa sa asofo mpanimfo kambom echi omko gina abe fense aseniye. Oma bokro no oma ton samana oma ton ku DNT ni twase on se wo ka fiti ase no o se nyame asem no mo ka na ehon de yi Ehon chire. da bi ehon ahi. Yes. Asem no nyame asem no Kristo Yesu asem mo ka ehon ahi ena mo mabechi wo mo. Ti nyame asem wo de soma no kure mu ampa me do fu ho ahi o. Yes. Je nyame di fu na say me hye nsem Onyankopon nam so ebiebie so nwure a na say asofodwuma na ye dwuma ehu pa. Asofodwuma de eye unum se aso nyame adwuma no okay fa sa asofo wo ye nyame adwuma no sofo bi ya na twene ile susu ye nse daachi obenya heaven akọ Yesu pi obekọ bi but so do ho ko hyem ne firi wa nkasa wo pemu a ene ebi adwuma wa anyemu a wo ko sha ase na wo do ho akoto bonsam jam wo sha ase na bonsam jam na wa de wo de ho akoto o na sa ni nyina wo twere semi mu o mbe hu dabi ena bo sa fo beka na eti omutiri ne keka bo onye ada for safi na do TV na to a me kwaso akai o say I have righteous TV Onyankopon Diyifo kronkron de wasoma no Diyifo Ajima Benjamin Asamri ye ne na twetwe nkomo e o righteous TV so no se wa wankasa utie nsem a
ne nyankopɔn nam ne so a ɔreka kyesensɛm no a ho dwiri baabi a no nyankopɔn Diyifo yi ebedi ahyɛ mu yɛ Kumase ɛdwe so ɛkyɛn kurom Righteous City Kumase ɛdwe so ɛkyɛn kurom ɛwɔ na ne nyankopɔn Diyifo kronkron mekyerɛ ɔtene ni Diyifo Agyeman Benjamin deɛ wasoma no ɛwɔ na abetumi ne di nhyia mu nyame Diyifo me pakyɛ to aso kakra ma me to aso kakra wɔsɛ ne dodo ofuro so pani na busuam na wɔde wɔn bɛgyina mfimfini bisa ase wɔde wɔn bɛgyina mfimfini bisa wɔn tumi bɛn mu ana din bɛn mu na moyɛ yei to afɛ wɔn pɛ so mu sɛ sɛde nyame tumi bia ne wɔn so wɔn do wɔn adwene kenkan no wɔn nim sɛ saa na asomafoɔ no ɛte ɛde Kristo tumi ba so a wo na onim o deɛ ɔte nkyɛn na wo ka na bɔ ne fosɛm dɛ de ne wɔn nim sɛ wo boa sɛ nipa nim sɛ wo ka atorosɛm afei mo wasa deɛ mo kekan deɛ mo tumi be mu ne dini be mu na mo yɛ deɛ mo kasa yi ɛnyɛ sɛ Yesu dini kɛkɛ no mu nti no yɛ o mo ahi o nyame asɛm na Kristo bɔhyɛ nam so mo ka no ɛno ho ahi Peter mo nyɛ bɔne bia nto mo bisa o mu nsɛnsɛm o kan ba tam ne kɔ ma memre kyerɛ ha ɛfɛ de sɛ ayi kai bɛɛ sɛ 10 bra mu nyinaa ne Israel man nyinaa nhunu sɛ Nazareni Yesu Kristo a mobɔɔ no asɛnnua mu a Onyankopɔn nyane ne firi awufuo mu no ne din mu nti ɔmo di ka kyerɛ sɛ afasɛ mo ka Yesu Onyame de nsɛm bi maa saa nsɛm no nyɛ Yesu mɛka sɛ Yesu gyidie no ɛnyɛ Yesu gyidie no ne hia ɛnɛ sɛ kobi ɛkɔ heaven nipa dɔ sɛ na ɛnyɛ Yesu ni ti nyɛ ma gye na di no nyɛ no Yesu nsɛm na yɛ gyidie yɛka sɛ Yesu a ne nsɛm ɛna yɛ gyidie eti kramoni ɔnye Yesu ni eti Yesu nsɛm ɔmfa nyɛ adwuma yɛwɔ asɔfoɔ no bi wɔ Ghana ha ɔmo sɛ ɔmo nyɛ Yesu ni nti ɔno Yesu asɛm ɔmfa nyɛ adwuma deɛ ka sɛ Yesu gyidi a ɛyɛ nsɛm a Onyankopɔn de yɛ deɛ ɛsoma na nsɛm no na ma asɔfoɔ no abɔ ne fosɛm ɛda adi afei yɛwie a Yesu ne din ɛyɛ nsɛnkyerɛnne ne din ɛyɛ anwanwadeɛ ne din ɛsa nyarewa eti asɛm no mo kana Kristo de baayɛ no afɔ mo wie na ɔmo bɔ ne din so nsɛnkyerɛnne siɛ no ne nyinaa asɔfoɔ ne nte ase nyɛti gabɛyɛ dɛn na ɔyɛ sɔfo ɔte Ghana Diyifo Agyeman Benjamin ɔsi Kristo asoma no okay wapie wode w'ani ehu no wotie na asɛm no nka sɛ obi ankɔbɔ dwaman ɔmmɛka nsɛm te sɛ deɛ asɔfoɔ ne ka ɔmpena yɛ baako a ɛnyɛ hwee ɛkɔ hyɛ po na moyɛ ne yɛ sɛ yɛno yɛfrɛ no panic nyamesɛm sɔfo no koraa wɔka nyamesɛm no osuro nim sɛ ahwɛ yɛ asɔre ma bɛdwane ayɛ deɛ yi agya no nti agye sɛ ɔmabɔ ne fo sɛm no wofoa so na wɔgye ɔmo ho atena na wɔdidi ho asɔfoɔ ne do aduane ho gye agye sɛ ɔyɛ ne saa Diyifo Agyeman anyɛ ne saa na ano asuafoɔ no ka kyerɛ Kristo sɛ afei deɛ ɔkasa pefee Diyifo Agyeman kasa pefee ɔsɛ mo akwanbɔne ni sɔfo bɛtie still ɔbɛka sɛ meyɛ bɔnsam na sɛ kɔba saa de baako a na ɛmɛdɛ ne sɛ ebi anumere nyinaa firi anumere kɔ nyina bitumi awu ɛhɔ ne yɛbɛhwɛ na sɛ nsɛm a meka nti na sɛ Diyifo Agyeman sɛ meyɛ bɔnsam a wɔn a ne te mo asase wei so heaven wɔde n'ani to so a wɔkɔpɛ deɛ wonni anaa wo se adwuma bɛɛ na woyɛ yɛ ade w'ani to heaven ne so asɔre ma na ɛbaeɛ no ɛno koraa dɛm sɛ bua wo fɔ dada wode sɛ ɔyɛ honam mu nipa Yesu sɛ mofiri fam nti mofiri fam na mokasa asɔre ma no ate wo na ade w'ani ate sɛ wokɔ heaven no
wɔn wɔ wie waba ne guo no Yes. waba ne da ɛnura Charles silo si hwehwɛ ma ni so anumere no Charles nso ɔbɛhwɛ wɔ ni so waba ne de baeɛ no wɔmpena ho Yes. waba no Yes. wei na wɔwɔ se meme yɛ bɔnsam ade nti a wɔbɔneɛ da titi meme kɔ bɔnsam gyam anaasɛ ɛyɛ ahohommɔne na deɛ mekɛn ahohommɔne bɛ de bɛtumi aka Dabi. ɛtɔ da mekaa sɛ naano mobie phone lines na moyɛ program obi frɛ koraa wɔbɛka sɛ ɛna ayiwe deɛ Mose paa wɔyɛ sɔfo na ɛyɛ ne ya tinka yɛnka sɛ boɔ kyerɛ wɔapa na nka ɔne nyɛ ananka yɛnka sɛ gadawu yɛnka sɛ gadawu paa na wɔni ayɛ deɛ agye kyɛ sɛ Mose na obi bɛka no ɛyɛ sɔfo bi na wonim sɛ ɛsrɛm no wɔ sɛ wobɔm na kyerɛ wo dɔ Yes. wobɔm ɛna kan ni so wabɔm ɛsrɛm no so wobɔm na kyerɛ wo dɔ wobɔm ɛkyerɛ wo dɔ Omudu wa tutu Diyifo Mose. ɛyɛ sɔfona kumɛti mɛbaatɔ mo ne mi hyɛ ma ka so obi mfrɛ Mose da me mɛka saa asɛm no ɛyɛ wo na wahunu na woyɛ deɛ yi ɛnaa no Pilato wɔsɛ wo na aso yɛ Nyankopɔn ba no wɔsɛ no na wo kan ɛm sɛ deɛ wahunu na woyɛ deɛ yi wo ka ɛnipa no na ɛhwɛ Diyifo agyeman sɛdeɛ wo sɛ tie no wɔde atoto wo sɔfo ɔbɔ wasɔre ɛna wɔde atoto nyamedwuma a mɔde atena wɔn mfirisa ntena bɛsi nnɛ ɛna ɔho wɔ Diyifo agyeman no sɛ wɔadie mehunu sɛ Mose sɔfo na ti kɔ kɔhwɛ mogya etu no apae ɔda a wɔna weenti nakoma pressure bɛkye no ade nti a Diyifo agyeman obi akɔka sɛ Mose me so me kɔka kyerɛ obiara sɛ obiara mfrɛ me me sɛ Diyifo agyeman bɛgya me me so wasoma me nyɛ sɛ na meka kyerɛ mo ɛna obi hwɛ ɛna ɔhwɛ sɛdeɛ mete no ɔno ka wo sɔfo agu na mpakyɛ o ɛsɛ na nasantene wonim sɛ nkɔfo tumi ka sɛ King Solomon ɛpakyɛ ɔyɛ Solomon deɛ nti na obi sɛ King Solomon deɛ ɛkɔka sɛ ɔyɛ King Solomon a ɛpakyɛ wote wa ɔbufu yɛ asɔfoɔ no mpia abɔntene mɛka sɛ ɔnyɛ ntomia no ɔnyɛ King Solomon na yɛhwɛ Kumase ya baabi ade wɔsɔrɔ daa bɛyɛ deɛ so ɔde wo so yɛ bɛrima pa ɔbɔ ɔhyia mituro challenge na yɛ deɛ sɛ yɛfrɛ me obi sɛ meyɛ Mose na wɔnte ase a ɔhene se ɔhene ɔnka sɛ obiaa mfɛ no santehene obiaa mfrɛ no King Solomon yɛwura nka saa nyɛ deɛ ɛnkyerɛ obia ɛnipa no deɛ nti obi sɛ ɔyɛ King Solomon deɛ nipa no ɔno wɔhunu o deɛ ɔno wɔhunu ɔhene ɛna ɔsɛ wei deɛ ɔyɛ King Solomon wode ɔyɛ sɔfoɔ bɛka sɛ ɔnyɛ King Solomon bia ɛdi saa na Diyifo agyeman deɛ memeka deɛ ɔde ama me mede menembaa bi meyɛ de adekyee ma ɔde somaa me ɛti obi da ho wɔ ka sɛ ebi a Mose a woyɛ sɛmpakani a ɔbufu kɔdi mu adabra ne yɛhwɛ deɛ ɔnso yɛbɛka kyerɛ wɔ yi wode kɔdi mu adabra mese mede bɛsɛ mfie du baako ɛne akyiri na hwɛ Awurade na mopɛ no wo dabɛ na hwɛ Awurade Yesu dabɛ na hwɛ no wokɔgyina baabi 30 minutes mpabɔ harabaraba wo so wohwɛ Awurade mede 11 years wobɛtumi anya ɔsaa hwɛn no na no de asɛ na David kaeɛ Psalm 44 wɔse twɛn na metwɛn Awurade ansa na wɔyɛ aso ama me wobɛtumi atwɛn Awurade na wowɔ berɛ a wode kɔtwɛn Nyankopɔn 11 years na wokura aduane wɔ wokura mekaka sɛ kɔhyɛ baabi bosome mmienu kura waduama wobɛtumi ahyɛ wɔ asɔfoɔ no sɛpakafoɔ no moyɛ saa mehwɛ baabi a mefiri no a ɛne hom ne bɔ sɛ no ɔde ma me no mehwɛ wo mu a na yɛ mesere na ɔmo sa yɛ mmɔbɔ ade nti ɛna ɛnyɛ me nwanwa deɛ nkyɛ nyɛ nwanwa no sɛ mema hunu sɛ ɔmo firi ɔmo adwene mu ne kasa nti ɛyɛ ɔmo sɛ saa na obiara te ɔmo firi ɔmo adwene mu ne kasa ɛde hyɛ Awurade nti ayɛ ɔmo sɛ saa na obiara te hwɛ ayi ɛfɛn sɛ Deuteronomy de egu TV so ikai Deuteronomy chapter 18 enkai 22 bra 15 bra 15
Therefore, something I do TV not to na me kai say I have righteous TV. Righteous TV, Onyankopon Ahinie TV. Righteous TV, the gateway to heaven. Israel Onyankopon Diyifo Krunkrin, o Diyifo Ajman Benjamin. And assembly. Yene ne twetwe nkomo e wo righteous TV no. Na ye say Onyankopon nam ne so. Yesu masem. Ehintasem. I just say, because some of TV they never odofo bi. Some funny TV no enter righteous TV. Maybe I know Nyankopon Diyifo ye be di ehemu ye kumase adweso e chankrum. Kumase adweso e chankrum. Nyankopon Diyifo ko me pa sure to aso. Kaba me Deuteronomy chapter 18, 15. Onyankopon asem onam ye na de Diyifo Moses wo de mo ni po chas for Asaase. E di so me tie ye edu nwotwe ni yimu eye edi enum. Atifi asem se ontie Odiyifo no. Ontie Odiyifo no. Ontie Odiyifo no. Kai 15 no mintie. Yimu eye edi enum. Edunum. Osi Odiyifo a wo free wumu. Tio. Yoro Odiyifo mo se na e kasa. Na wo ho ne brese enche obeko. Adenti ade Israel Nyankopon no soma ano no, de wo frɛ no soma na amanati. Ɛna afi ɔne ɔmo ana hyase di nkraba. Ɛna ɔse ɛnan ne reba Israel. Ɛnan reba won to aso. Odiyifo a ofiri wumu. Ofiri ɔyɛ de. Ofiri wumu. Wumu. Nye do be free sura ba o. Onipa a ofiri wumu. A ofiri wumia num. Wase ayɛ de. Ofiri wumia num. De wan se mi Odiyifo mo se kra mo ho se Nyankopon so wo somo nipa bia ma de nkraba abɔfo ɔma. Yes. Emesi so. Abesi so pepepe. Me ka atro sem. Ora ge de me kan emesi so. Abesi so pepepe. Me Odiyifo mo se Adiyifo mo nyina wo de di kai. Yes. So Odiyifo ofiri wumu. O se Odiyifo se nyame somo bia e Odiyifo nipa ofiri wumu. A ofiri wumia. A ye wonuanu mu. Kan ko. To say me. To say wan. To say ono. Ono ni Moses. Odiyifo Moses. Odi Odiyifo Moses miru ane se. Nyankopon besa soma di pe te se ono a. Nokwasem. Aba. De ba jo bega Odiyifo adwuma ye. Mosa. Ahyekere ne ma. We o ma bufu. Amen. Adwuma na odi ama mene se de metie no. Eno na be hye kyerosem yi ma. Dina no se miru Yesu Kristo do so nim se nkofo ne taata na masomafo ne ka se eti na offense Onyankopon akọ Odiyifo Moses ka se Odiyifo te se Yesu na montena se no Onyame na de bo sha ye de aman. But Moses ne de o kan no o kan no se Israel manimu no se nye de ase de wo no te no Nyankopon be sa ma ebi so sa ye de e wo mu eto Nyankopon somo obi a wo ye de nipa no betimi ete se Moses. Yes. Nipa to Ghana professor say yes. Na professor na Asaase do say Bako. na yede ne nya bebiri ene etimi ya adwuma sa ho ene mu nsu ntwa adwuna mu nue a doctor for do say Bebiri. na adenti na doctor for bebiri Asaase say Bako. afi ade enti ye honhom eye boshe o hwehwe a o se hwehwe na do rupa ko hwehwe o kura bi a kina bro o be pese nkofo be ka de o te ne me ho no o be pese wo no be ka achen etimi ro Odiyifo Moses se Odiyifo a What is me? And what I say? Na awurade Onyankopon be mane so ama wo. Oh, say nyame na be ye de. E be mane so. Yo nipa what is Moses no. Israel Nyankopon na be sa ma bi so. That's Onyankopon Diyifo me pa che o se mete wase a. That's a doctor odi kan e baaye no. Dwumadi a na odi no. Na doctor otosu mienu no so e be to ase. Eti abrabo a yero Odiyifo Moses e be boy. Enu abi na wo bo. Oh. Messi da na reba. De o Yesu tie no beti masem. O ma ahini ntino ya mi Odiyifo Moses tie no. Senka. Mi Odiyifo Moses ete yi. Na nka me so mete ha. Ensesa. Baby. Ah, Messi ensesa. O betena Asaase so e fom ha akan wi. Abi. Enfuturo Ghana enfuturo Asaase so betimi akan wi. Bra nyo a obi antimi nka. Baby. Osofu bi aka bi da. I want what was in the Messi, o man nya sotie no mo ntie mene. Na wo de o mo nsua me. Ada no ahenni anim. Messi mi Odiyifo Moses te ha. Mete ha. Amen. Ah. Me kan masem. Mi ro Yesu Kristo bi firi a me ko da na nkyɛn.
minuma mo mfa mani huni pache de ni ehunu eti die na de mekan e no ho akonsidie bia ni owura eti mi ro Diyifo mo sese o Diyifo te se ono awurade mu Nyankopɔn e ma no so wo mu enti e kire o sese wo bra se wo bre so wan hie ni pe te se mo sa awurade ni mo bro hu na doye amamo so mo nhia nkwa je mo nhia nkwa sababu no mo kenka na kwa ye ni osuma ye ode asem no suma ye honhoma ye ye wo de asem ne suma ye ntie nim de asem no e ba be ye ne de tie no ye kasi anya be ye busuefo ama wo mo etu wo preso so wo nhia ye fe ne sei Diyifo te se Mosa bo sha ama wo so na sa bo se no enafo mo ndi sofoti wo maka se de Nyankopɔn Kristo be fa me sa so ye no obedi hu 10 years ekura awurade o mfio wa ba be jina ba ye nye o me se 10 years Kristo o mfio o ba be jina o tetiem de o be tetem o na ba mu so me no mienu no ama me no mienu ensonsen e ye de edem de o ba be jina ho ye o ha wo tetem no beduru ho adi o na ba Yesu a o me mu ni Kristo wo mu eti ye bɔhyɛ sɛ ɔso Diyifo te sɛ me Mose ɛna awurade mu Nyankopɔn ɔbɛma no so ɛwɔ mu mu yes John Pobra 21 hɔ ne tie 18:21 wo ka so ka ni na brɛ ne yaso ni mu ɛyɛ aduonu baako na sɛ wo ka no wakoma mu sɛ oye no wɔse Diyifo na ɔte sɛ Mose na me sɛ awurade bɛma no so no de be ya mudi be hunu se nipa ne se de me kan ye no enie aja no makasa wo yes aja no makasa wo hu mu a hu se enkom se ni mu du de onto o kan se Diyifo wa nya nto keke wo kire de ono no Mose no mu be hunu se nipa no ebi ni ni so ma ni be nwi aka se nya bia no o se de mo de be ya hyenso de no o se na se mo ka no wo mu se mo ka ni mo mu se ebe den na ye be hunu asem a awurade enkaye no ebe de be se da bi we wonte se Mose de Onyankopɔn na mo so akan wonte se sa enye de nyame ka sa ni enye nyame ni enye nyame efense na kɔe ni no ebe de hunu sa asem we enye nyame de o se de Diyifo ne ka sa awurade din mu de Diyifo be ka sa awurade din mu na asem no anye ho asem na anye ho na amamu a asem a awurade enkaye no we asem a awurade nya de ye enkaye no tio ti won de mi Diyifo mo se de ye Ghana Diyifo ye tie commission ma sha for man ho enye woni asore bantem o endem se ye keka bi fadi yes enu mi jamu a mu nyina betimi aye bi yes bet kan ye ba asase no so asase no so na aso wasoma adanse ye kwa so wasoma mi asase so ene na me kan de ba asase so na no so se eba ora videos be bregu ye betimi abon 3 years ene come say video nko a de ba asase no so e te ro Diyifo mo se Diyifo be ka se ro de dinim asem na anye ho amamu a asem a awurade enkaye no Nyankopɔn kaye ahokyere na Diyifo no de kan o se ahokyere na Diyifo de kan ye fa si insuro no o se nya de ye insuro no na se o kan na se ba sa de a o se ye de ye insuro no o de o ye so fo ye niamo ho o da so ye nya bidum ache o ye na no na de o so ye ya ache no da ba ya yes ona se Nyankopɔn ma obi afro no ma asem nya de ye enya adwuma o tu so o da o twene papa mi Nyankopɔn no yes o tua o ka kwasem mu firi hwe me na no mo home cheda bi na mo nya me ba bia mo hwe me no mi ni ho yes ba bia mo hwe me no ni ho me nya de yi me ni ho ti mo home yes na mo nya me hwe so me hu yes mo to kwa mo le so me hwe so me hu sa kwa ne wo na mo me ni ho ba sa kwa no mo de wo na mo me ni ho yes ti na mo hwe mo be me bi pachai na mo hwe hwe be me bi me na bi ha do suma me yes to so Diyifo ne ka se bi an he mo sha se mo prophecy ba menti 2025 mo be nya bi abo
asem we kwa na mdi gyina so mommo ne ntie yes mommo ne ntie Nyankopɔn na hom so ɔse hwɛ na mehwɛ na mahu ne sɛ asɔre life yɛtɛma ho mɔtwa so tie kasa na meka no sɛsi a mɛsɛ hwan Israel Nyankopɔn de hwan di mu na meka sɛ Israel Nyankopɔn ɛna mero Diyifo mu te sɛ 21 ɔsena sɛ woka wakoma mu sɛ 22 yiyi mo aduonu mienu ɔsɛ di Diyifo no kasa Awurade din de me meka te sɛ hwan di na boy Awurade din me sɛ hwan me ka kasa me sɛ sɛ Israel Nyankopɔn ɛna mero Diyifo mu sɛ sɛ wɔyɛ de yi o Israel nti ti asɛm ni yes me kwa sɛ dem si kasa no Diyifo bi nkasa bi saa wo sɛ Israel Nyankopɔn nam ne honhom so ɛna mero Diyifo mu sɛ o Israel ni mero Diyifo mu sɛ Diyifo bi obɛka sa Awurade din mu Israel Nyankopɔn din mu afei to aso ne enti sorry na ma hono sɛ no mo yɛ asɔre rekɔpɛ na ɔsɛ hwɛ afei mehwɛ na ma hono sɛ bia foforo na ekuo na mo yɛ asɔre ha na ade kode no mo de yɛ asɔre na no mo sɛ yɛ ɔmo yɛ asɔre ha bɛtɛ asɔre no mo yɛ ndie ɔmo nyina afira yituma ɛhɔ na ɔsɛmako ahwɛ na mehwɛ na mehu sɛ enipa no ana ogyina saa platform no so ade no so na ɔkasa no sɔfo no yɛade da no wɔ hɔ baabi a afei ɔmo sɛ gyina ne yɛsa deda sɔfo korɔ na asa wɔ hɔ ɔsɛmako a ɔmo deɛ nam sɛ owura mehu sɛ asɔre nipa no ɔmo ahyia hɔ no ɔmo asa ahyia baabi foforɔ na ɔne deɛ nipa na no ogyina asɔre kasa ne yɛade da no wɔ sɛ no korɛ wahunu na ka kyerɛ asase sɛ mo na aka da mo anim na kakra aka afii kɔ awie ɛfiri nnɛ korɔ ɛne deɛ tiɛ sɛ 22nd June 2025 ɛfiri nnɛ da deɛ korɔ ɔman a ɛwɔ man asɔre bi di kamfo ba bɛwu hyew asɔre a ɔsɛ asɔre no asɔre bi wɔ ɔbaa ne di anim ɛna asɔre bi wɔ abɛɛma wei wɔyɛ bɛɛma asɔre a saa di kamfo no nipa nim no yɛba ne dini no ebi ɛyɛ ne di kan me kura me di sɛ ɛyɛ ne di kan a ne dini no ɛyɛ ne di kan ne dini no ebi ɛyɛ ne di kan eti ne sɛ nyame bɛɛ na ɛkasa yi Israel Nyankopɔn na meka awedi ne siye deɛ ɔkae ne baa mu pɛpɛpɛpɛ deɛ ɔsomaa me no asɛm meka ne wokuo ada sɛ deɛ ɔnam ne honhom so na wayi akyerɛ me na meka ne kwasi ada na afei ɛfi ada na sɔfo yɛwu wo se meka bɔne sɛ abɔdwe sa a ɛnka ho Awurade abuufo dada wo deɛ mesɛ monyɛ dwaa ne ahantan obi abɛyɛ akɔda baya wo so wotoa so wɔno ka sakyena bi obi amfa nyɛ hwe so wasɔre yɛtia Israel Nyankopɔn wɔsɛ sɛ Diyifo bi kasa Awurade dini mu na anyɛ hɔ a saa asɛm na anyɛ hɔ amamu a asɛm a Awurade nkaeɛ ɛyɛ asɛm a Awurade nkaeɛ toa so ahokyerɛ na Diyifo no de kae wɔsɛ wɔpɛ bibi ne ho kyere no nsuro no wɔsɛ nyɛ deɛ nsuro no na deɛ ɔka ba mu nsuro mo na ɔyɛ sɔfo wo di rough ade tɛtumi kenka na mo Bible mi gya ma mo kora mo mpirikyi sɛ mi gya mo a rɔtɔ sɛ mi ti fa ma mo nte asɔre asɔre te ɛnyɛ di no go my go deɛ ɛbɛtumi go my go sɛ ɔkae ne yɛkae atoa so sɛ saa na moyɛ no radio ne ɛnyɛ de meka sɛ nyɛ de na mekyerɛ sɛ wokenka Bible nko ade abɛnya obi ama no abɛyɛ deɛ abɛtie bɛte honhom ɛwɔ mu no
ene be kire yes enti wanya babro brother branche wanya babro enya anto ba bia me won wo chiri me no ntem no me ro di fo mo se ko de mi ho adansi wo se wo we di a nipa no afobua kan wo da kasa wo ya me kan no dwenti o de mi so be hu ne kina yes me ko kina wo betu be hu no wo so next 3 days o se na se wo ka no wakoma mu se ebe den na yibe hunu asem a urade nkae eti se me kan we kire wo se Israel nyankopɔ na akora ye sofo so ye se pakani se wo so ye hwan a bisa se ye wo wate se ga na sofo bi difo bi atimi aka se Israel nyankopɔ bi si de wura nko a na me kasa nyame we ho asem wo Ghana na se sa nyankopɔ ma bo prophecy do bo bi aboma bi ntie o de opa bo o se hwe na me hwe no me hu bro no nso kona nso o se hwe na mhwe no me hu bro no nso bro no aha so me se say Israel nyankopɔ enti nyankopɔ di be mu di na me kasa Israel nyankopɔ na wo so ye sofo e di ahantan ne rof no ana sa mo pesa di se Ghana fo nyina tudi machi asana mo nsem yeso panyini ana Diyifo panyini mo ho na esre ese mo adwene ne mo adwene nya me nyankopɔn adwene yes ye nwuma a ode amaye no de ode maye ni ele de won de ye ho adanse yes me se ho na e ka sei Israel nyankopɔn bubusa atofo ne se san krofo de nyina se ye wo mo Ghana o mate se Diyifo bi kasa we bi da mahu nko a mahu ne se enya Awurade kasa kire me se ye ni ma Awurade kro mo nka Awurade bi am Awurade kasa kire so nyame kasa kire ye ni mo nyame kro bet ma kire wo nyame kro a onam ne honhom so a o da di ye de kire me no yes me se ndi ndi sei Israel nyankopɔn na se nyame wo ya de keto so be kan di ni mu asem sa na fom honhom be ne wo honhom be na de kasa honhom be e na wo hia no ubetini akodi suburuku esuma obofo de akasa nyame we di ni mu na ka de mi kan ene de ekosi ke ona suma obofo do mu ye adwuma nyina no aso Ghana ye unuma asofo ne Diyifo suma obofo ye modwuma ko mu nyina ye bi yes ko mu nyina tie sa kwan so yen tie mra yen ko sun tie mra na ositie na fe meti anidi wachiri meti anidi wachiri na eni amete ye no mete se eni petim suma obi a wadi MP fo abai obi a wadi bina mpofim wo 2025 MP fo na Asaase o mabai no rubro no suma osibinti na metine no wachi se nipa etim suma MP wabedi ade na enche wo wei na mi mu di ha nipa kro okay say Yesu do ye nyina na asofo no koso taata no o ma bonsam ye de eti omu no yes na yeso ye bo hye o se nipa nyina aka se wo ya ye de die o be hunu nyuma pa ne adanse die bebre beto mo nte wase hwe se me se MP a wa be di ade o mo ma ba afiya mu na obedi ade ne na enche
na wawu prophecy no ya awie o ka bo nsɛm a ɛtoa so bɛka sa asɛm no si awie ɛna meka mo yɛwo mo hunu we bi da why na si wo hunu bi da nyame di for me pacho deɛ nwa nwa kora ne sɛ o se o tini wɔ bro no so ɛsɛ do o twa camera no ɔma nkɔmhyɛ no kora hyɛ ma me na meka yɛ so twa no hɔ do osoma me ne pɛsɛ mo hunu sɛ we see UTV phone ne ko twa ɛyɛ ne video me pacho da bi o twa no twa bro no so na ahyɛ nkɔmhyɛ ne ma now yɛ sɔfo so yɛ sɛmpakani afɔ bua kan heaven where you ho afrim me se me ka de afiri ho a wo be ma wakɔ so ayera mmɔ me na me ka de me se yɛ no wa ma yɛ pa betime yi udin afiri nkwagye mu ɔmo ka sa difo na bia wo hwɛ ma we kura ma yɛ mo nhyew me nka sa jimi di bete me nya anta na wo be firi heaven no babru be kuta se nya sa atam watu gyem trɔsɛm we be kura wo se ebe sa tam watu gyem ɛdi hwɛ de sɛ de asɛm sitie ho dwuni na enwa sɛ me hu bro no so me te ne na me hu bro no so ne nipa gu hɔ na ɔmo twa adwadwo hwan na se yɛ wo no saa nipa ɔte sɛ de odifo agye mɛka kasa yi sɛ nyankopɔ de mo se Ghana wa hu bi da dabi Ghana ha de dabi eti we na sɛ gyina baabi ɛna wobɛto to ayampe a me hwɛ wa no ayɛ me sɛ abɔfra me se honhom de soma me ade kyɛm de minim sɛ me yɛ de ɔsoma me n'adwuma wɔnte asɛ na ɔka ho asɛm a wa na ha ho me hunu ho bɔ ni bebre bet me se me hyɛ ɔbɔ sɛ hwɛ mfiri na ɛkɔ sɛ me bɔ ne hwɛ ne kwan na hwɛ da obenya no obi akasa sɛ da me ma we kran kasa nkyerɛw ne pɛ baabi gyina na wɔn hwɛ wakɔ fa sɔre ba ama wɔn magu ase metumi ayi wa ma sɔre ba na wafa na wɔn magu ase Yesu Kristo yɛ Onyankopɔn ba yɛne no yɛyɛ adiyifo no adwuma nko ɛyɛ ne nyinaa yɛ ahenni ho adwuma ho but yɛne yɛwɔ pɛ bi a yɛbɛyɛ adeɛ bi aka asɛm bi a ɔsoro bɛgye ato ma ho akyerɛ sɔfo mɛtumi ayi wa ma asɔre ba ma wo ne asɔre ba da na onim agu ase sɛ ɔpɛ sɛ ɔsɛ Nyankopɔn akwae wo bɛsɛe wode ɔpa abɔmpa yɛtia me ne hwɛ wode bɔ sɔfo wosi mefiri bɔnsa bɔmpa yɛtia me meka nsɛm bi atɔ no onyakɔ ayɛ me ho adwuma bɔmpa yɛtia me ka kyerɛ Awurade sɛ ɔntua me ka ewuo deɛ mfa ma na ewuo deɛ memewu so wobɛwu ɛna na ɔsɔfo kɔdwo bɔakye wɔ mu yi prophet bi sɔ wɔ mu yi ewuo deɛ mfa ma ewuo deɛ ebia mehwɛ menka owu asɛm nkyɛn mehwɛ ne kwae saa na teɛ wopɔ mpo bɛkɔ na yɛka adeɛ mfiri nyame nipa bɛyɛ ne ɛhu sɛ wo bɔ mpa yɛtia me monim ho nkora wɔ mu ɛna nim ho ma wɔ mu nti meka Awurade Israel Nyankopɔn ho so wɔsɛ MP4 a aba 2025 anaasɛ wei sɛ yɛde ten na yɛde ten anka nsɔrɔma no nomotonko bɛba biom kɔbɛba biom saa toma wo sɛ saa ɛfɛn sɛ nkɔnhyɛ yi a meka ho asɛm sɛ deɛ Israel Nyankopɔn ho so yi na yɛmie TV o ade na meka saa asɛm yi ndi na meka kyerɛ ɔman yi sɛ nkɔmhyɛ ɛfa Ghana ho a ɛgu hɔ no ɛyɛ daama a wote a wohunu a wo ho bɛdwiriw wobɛbu saa sɛ odi fa gyema wɔyɛdi nipa nti ahantan asɔfoɔ no mero odi fo ho sɛ mu ne sɛ obi kasa wɔ Awurade mu na sɛ ɛba a ɛsi a sɛ nipa no mu nsuro no wode ɔse wo nsuo no aso tumi kenka abaabra mesi afobu aka kyerɛsɛm wɔ mmara na okura no ɛfiri ne kɔde wobɛsom sɛ wobɛbie mu aka afobu aka ɛsɛ yɛ mmara wei ɛna aka na asɛ woboa pa wonsuro Awurade mpɛ no korɛ wobɛsa asom deɛ pirikyi afobu aka sɛ nkɔmhyɛ mebɔ me tirim na meka sa afobu aka me
ndi omuni e yam se no Diyifo mo sa hye da ho ye adwuma se Diyifo ne kasa wa awurade ada bi sa se me Israel ni na de betina me kan ze Nyankopɔn ho se me de nka ya ha de nka suburukuni akono de ni ayantane enyame na wa ene nya ha ene wo na me si Israel Nyankopɔn me Ghana ni o na me si Israel Nyankopɔn na makanya me we ho asem na wo ye sɔfo na wo so akoma be ne da mu ababru wo do nsa so mu akogina wa fobu aka wo de beto tena afobu aka eye nkomhye wo se suro na ase wani nsuade wo se suro na ase mu ade ummu de nyame aye de aka tie be de besi kina na won se we ebere bia asapaka ne ye sa men ka majai afobu be kan anti fitiasien de obey ne se wakɔ aba adi bosome na wonu ba bi afobu ebe kan abra wura fi hu so hu akira kwai this abra bi o sa se kan sa so na si kai o so me da wase eno anu die ye ni amo ho wama adanse na da di se eyampa ono wasoma me wa na me wie wa wo ko fa babro kenkai abra bo hye ne se na wo wie kro se twatoro se wo de baye ne hye nkom won se wo de betu ya wo ka me se ne wo ne satam Israel Nyankopɔn na so hye nkom no sunsun FM 3 days 2 days ne ebubu fa so okotena radio so so munya no e bayi fi abo ni wo Diyifo mo se suro we se nkom hye na wo hye eye no kuna esi pepepe wo se suro wo se ye bayi afobu akan asoro ma badwane agyawo hwe munnim de mo se some de brabo no wo ko school wie no wa nya adwuma anya na wafa to bia didi akoro munnim se edome ebre ni pass man ni paso wa obebu na sema ni mutia ti na menye bone no ti na menti menye bone nso no ende o tina ba bi na dwa wanum ade tia wo ye sofo na wo ye sofo kina me ka de ene da wo no so suru na ase da bi ade wasem ye kwasasem akwa we mesori eti ane still nyewa afoku pepe ne da so etina wo hu de besi o de ka go plan go for we mission eno etina no de esiye no na kwa o mo nso mesi Diyifo agyeman minni hwe kwa no mame no kra ho na amame na hinni ho asenka amame nkwa minni hwe kra wo ye sofo wo bebu afa so 100 years o mfiu adwene a ekura wunti me pata pafo me pepa ade bia so ye ne se enyina nyame akwan so a mesi Nyankopɔn ye nyansafo se ontua wo kana no waka se wono a ma wurafi nyina katua ne hyase a na ade boba da bebo mpai na abebre papa de obehwehwe ye na oto ne bo ase di mfidodo na ode ma no a wo ka se nye wono ano obesu afa na hwe so obegye so a Diyifo Diyifo agyeman se ohunu no ma we kura kakrai na se me da so ye bonsa na me nko heaven o me se o ko asori akopede o betimi asam ho akɔ heaven o kopede na se na bonsam tie bon kom se ni biem bo foforo biem you order for Safina do TV na to a high righteous TV Israel Nyankopɔn Diyifo kronkron de wasoma no Diyifo agyeman Benjamin na Samri yene ne twetwe nkomo ewo righteous TV so no baby anu Nyankopɔn Diyifo ebedi ehyemu ye Kumase edweso echenkrum Kumase edweso echenkrum me patro number oba obetimi afresi so eye 0594 844 111 and answer 0539 224 224 999
Israel Yakopon Amahum so se Amen. Amen. Me say why? Israel Yakopon Amahum se hwe. Die bi pa na menka. Na asofo no kwa be to mu hia adwen sachara. Yes. Nyamedi for me pacho asofo adwen sachara wakofa abatumi. Se obi esofo anaso Diyifo yesempakani na se otie ono ahu se asemi ya Nyankopon na moso a anwumre obi abiemu ni di ono aka se Diyifo ono aka se onim se Nyankopon Israel Nyankopon no onim no opese obeye te se wa ekwan be na obefa so ene opeso ye te se me de se ono afa kon obefa so ora me pacho me kire se opese ebi ojai na kwan bone no ojai asofudie no na afi na wo chirim afi na wo chirim de na mi wura Yesu wo no na won timi nkwati ni nkonya bi aje se odo ho bo no de na mi wura Yesu wo no won timi nkwati ni nkonya bi kopem se odo ho bo no Yes. ndi bia na so wonum se wabro so saade a je wa akɔkyi ne kɔhwehwɛ Yes. se de mimi kyini kɔyɛ de ɛkɔhwehwɛ saa akɔ anansi ɛda so a ɛda hɔ na yɛkyini hwehwɛ ne yɛhunu ne saa asempo a kaga na nkɛni ka sɔfo ne Diyifo ne nkɛni ɛde tietia agye sɛ nipa no waa ɔyɛ badwemma na hu sɛ dabi ene bia mede me ho bɛbɔ papa yi na nyɛ saa de a ayɛ bia wa wukyini kɔhwɛ we de sɛ anan entaso mu no kyɛ wa wukyini so bienta wo bienta bi ka sɛ asɔfoɔ ne saa ahantan ho open kɔfo yɛ proud a asɔfoɔ Yes. na nyɛ baabi a no mu yɛ no Nyankopɔn akwan mu adwuma mu ya na yɛ wo mo sɛ we ba da bɛyi me yɛ ya kyɛ me sɛ no Kristo mu no enim Onyankopɔn mu so saa enim na no ho so SOMAFO pɛ Paul oni Yesu nante oni Yesu nante na de na honhom ba no so Peter mo gye ne sɛ de oni Yesu nante sɛ ko mbɛka sɛ wo yɛ ne na 19 miɛnsa ne na wo nyɛ de yɛ on ka ho nti yɛ bebubu no animtia enso hwɛ sɛ de omusi ne ne yɛ de yɛ nante ɛnɛ ne yɛ ne na me yɛ kane na me ba ya kyɛ na ma yɛ de yɛ ɛno na wie Alexander ne han na ne Yohane ne kai fa mo saa no saa na tie ɛda fei to aso me pacho to aso me enko na mehwɛ na mehunu stage mehunu stage kɛseɛ na enipa atwa ahyia wɔ aseɛ na enipa bi gyina ɛsoro na ɔgye nkurɔfoɔ no a ɛgyina aseɛ no ani prɛko pɛ na ɔsehwɛ na mehwɛ na muhunu sɛ enipa na ogyina soro na ɔgye omani no enipa na wasɛ n'anigye abɔ mu paa prɛko pɛ na ɔsehwɛ afei mehwɛ na enipa na ɔmɔtwa ahyia wɔ
Sanum stage in asino. Na enipa no asa multiply. Nipa ni bi asa beka ho. Nanso nipa na o beka ho ni nyina fra yituma. Prakopa no so yeti wona mu no se de auto nwom no. Nipa no ogina so ase wo agi omani sana menka nipa no ogina so ase wo agi omani no. Prakopa na ya ma no so. Na ne kon da akiri. Na yede ne sha adaka mu. Prakopa no ya ma no so na ne kon da akiri na yede ne sha adaka mu. Asema akwa hu de nam so wura me hu no se ade no mabɔ ne kɛse de nipa ne gina so bi gu fam a anigye aba hɔ no enipa na ogina soro na enam no so ma anigye na aba mo wɔ ɛhɔ ni nyinaa mu no ya pagya no a de ne to adaka mu ɔsɛ no kure wahu afei prekopa no wɔsehwɛ ndi de mehwe ya ne se mehu ye ne se ba bia nipa na hia sa na omo esu na sesa ye tuntum ko ano afa nipa fie obi oba bia de bana ne osu na eba mu nyina so obi ade ne sagunti obi eba won so hye tuntum afa prekopa na nipa na atwa hia no mo ba no kyese awreho ato obi a so awreho aka obi a Asema kwa de uhuni asase a otisi oman a wo mu yi onipa bi a ogigi nipa ani na nipa dono na nipa ni gino na nipa ensusu nka bi hyem so obewu ne brasa nipa na no ogina soro no ye bema nipa ni din no ni din ni bi ni k sei k obi won kwana ne ho otene yemfansi on said ye asem city on say sakasa we ya nkomhye ya kristo na no so a me kan no hwese me katro se nipa na ye bema nipa ni din no ebi k ni di kan aka we nyina akire wo masɛ akire wo se di obewu no stage go gyina so stage kɛse maka we nyina akire na sɛ edi nansa na sɛ Ghana the whole the lumba owua wo se maka de sɛ pɛ me nya na wo sɛ Ghana fo kwa sha sɛ omu mi sɛ papa ɛdeɛ ne yɛ na asase so Nyankopɔn sɛ yɛ bɔne na nka me nka nya de yɛ enkyerɛ mo enya hantan o sɛ wo so timi kenka yɛ friends mo akɔ asɛmpa Luka asɛmpa we de wo kyerɛ rough me sɛ o de efiri ne kɔdo sa bɛ so ba abru wiem yes afobua kam yes sɛ maka we na sɛ Ghana ha akonodi wa ha Antonia ma wa ha ayanta wa ha kwaku firi wa ha boɔkyere wa ha tigare wa ha esuma bɔfo ankofo de yi adwuma obi antimi ehunu wei na so Diyifo agama no wɔ se yasoma no sɛ Kristo na onam no so soma na ma ne hunu wei no wɔ kana ne nyina asia enya afi mu asɛm o na nsa de yi 3 days enanum de yi na sɛ sia de meka sɛ ɛwɔ akiri no hwɛ kwan fa so wɔ akiri 5 months yes yemeka sa de ewu akiri no 5 months eba 5 months nam so wose sesi acha so akiri me wose celebrate na we the question say papa bema celebrate mo say ma o ma nyina ka ho ene ma na kra na omo ye say omo ko ebede no aka say bema ko pon no mo hu say bema ah na say de mo ayi do obede na je chimbo hu ena bo se menu to se na wu aje so fa me so no nyane o raya mobo se si ado de dia chire mo be hunu o ba pache de bi o be hunu pache de bi
They say, "What be the action of who?" Pacha de Bura. And so, the way you actually me. Diyifo na I want to ask you, Ghana my dawase. Say, unyabre na utchen Onyankopon. O share no. Now Israel Onyankopon no. If he say Onyankopon na mo so dey righteous TV buy no. Ye wa Diyifo bi wo Ghana ha say ya. Asem bi e besi Ghana bi Irade yi chiro mo. Be if he say righteous TV buy ye sha ase bo prophecy Onyankopon na mo so omo jai. Obia din because oba ka se Onyankopon yi chiro wa ba chiro. Te say dey ne o ti a wo chire udi mu. Omo yi din And say maka mehu ye no. Eso ati wo man mu. Ye da Onyankopon na se. We are omo boy. Say what's all your suffer? Na asi wo na urade sene me a. Ese wa. Yes. Also ye Diyifo. Na asi nya minim wo sene me a. O de ese wa. Na ono na edi u Diyifo suffer no na edi hu adanse. Sempa kan no. Wadi hu adanse ade tifie hwe me no. Yes. Wadi hu adanse na ade tifie a. O de hwe. Ena ese mo nsem nyina. Na we nsem we wolum sese hwe nkom hye bebrebe yo. Da be na mabetena TV so a me ne mo kasa na mabin na mayesi na me tuko na me tuba Yakopon Diyifo na me nsuro kra saka do so mo bebua me fo ko bebua me fo ti hye nkom yi ene adi sema na wo ken ye hwe e papa no asofo ne Diyifo mu ya won ka asem no kra wo TV so Abanye izo ahye mi o mo be ye no huna prophecy obeka say is we me se coat me pacha de ma botai ada na wa se coat abotai wo jaw wa so na wa huna urade a wo na wa se coat abotai ada na wo jaw e che so onimu ana won te kasa na se wo de mo se Diyifo adwa me shata de tentene fambra amini me shata de tentene pacha ura mimi pacha wo se Diyifo adwa shata de we ya e che so ye bonsam bi na wa se coat no wa ye de wa botai e no de jaw and the actual say we crowd coat no tie no wa po me pacha no kre kasa na make any any me pacha and so coat no tie no wa po Onyankopon aye de wa po wa bu anim tie wa yi o to twene onimu nti se bi Diyifo adi ma shata ni we le no nti so wo kire so wo mimu no kwasem wo kire so ba soma me no kwasem ura wo kire se onye akinye bia enye ye onye akinye bia bonsama na wo ye de wo ye ntia na so ye urade dia dia ka be she urade mu ese tro 7 mi Diyifo mo se na aka yes o se so Diyifo ne kasa body me se wo a wo hwe mba bia numre no bi se Diyifo kra ye wo waka se Israel Nyankopon nam ne honhom so se waka bida bianca bi de ura asofo nyina no be kana tom mo preach ni nyina no be kana tom me so wasoma me amen wo hu sa asofo na yira wo man kwasem Diyifo na mo man na pim kwasem ura ye se wo se Diyifo kula preach a ne preach nyina 15 minutes pacha na na sema ye dey onye crowd wo ye business yes onye crowd wo ye business iti Nyankopon na sem cross akame wo yes wo mo be gina wa acha 15-20 minutes o maka sa ye dey awie because wo gina wo terase pe dia ka be nkeka a be ke kama Ghana fo be so ma ahoro no asem no be emfa kwam akoye honam sem ade akya tere ye horo no because me so wasoma me because me tena afidie so mfie du meka Nyankopon asem sa baburu ni pa adwene ene ntiase so Nyankopon asem ensa o me mu Nyankopon asem ensa e o me mu ensa repeat ne ho ensa nkoma eti so obi se wo ye Diyifo na de make won tia so so sofo na se chencha na obaji achinya o de fi na ekro nkofa baburo nkasa cause odi ka kra mu ono ankasa akasa baburo ne ya atoro ha eno asa afa ye de e de kokasa nti wo de on fa baburo gusu mpirichi ye behwe why na se chena nyame ya do na me kwa obehu de besi ansa na waba obehu de besi ne nipa be pono ansa na waba obehu na katua so da ho ye de etwe Nyankopon so wie nka obi a amen yura Yesu Kristo dinemu amen amen other for Israel Nyankopon Diyifo kronkron
de wasoma no tini ni Diyifo Agyeman Benjamin ona samri yetini nkan de ni Nyankopɔn no ade dom no na samri ode aba be dom yi me gidi sɛ wa wo hwɛ me ani wa wo tie me ba bia o wa wo hwɛ me ni ba bia wa wo tie me bia no wankasa wate bi no hu ba bia osofo Diyifo ani osempa kani no ogina oni Nyankopɔn Diyifo kronkri be hiem ewo kumase adweso kumase adweso echen krum eda amen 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 eda yimre amen enyimre die yeda Israel Nyankopɔn no Diyifo Agyeman Benjamin Nyankopɔn nas amen ene onam ne Diyifo no SOMAFO so ma yeho adwire do chese enye yize kura eda enyimre die omu ye etiefo ne ahwefo nyina ye hira amen na kakra me kan se esi panyini dware wi a ne nsu ayede asa yeni ankasa ene yate yasum ne kwase na yede ni su ayede ahumbi ahwe me fachan sedi KRISTO wana SOMAFO Diyifo Agyeman Benjamin so aka edi akire fachan afutu kese a wonam na koa so edi amaye KRISTO wonsa anye edi bio yase ne de chese edi no wonsa anye bio panyin bi mo edi ne KRISTO wonsa anye bio ne de wa be boa yen ankasa onam kwa hodo bebre so hwe nsem fa sofo so be sie Diyifo so be fa commission so badwemma we badwemma don se ampa John fa asori nchechire no ho David we badwemma don se ampa we sofo kra na ye badwemba we badwemma don se ampa KRISTO asabe ka Asaase bi amen se asem na o kan na numa asem enyira mfiri Bible da so ye adwuma so obesuma Diyifo abayimu biu do kra Diyifo obesuma wo ene hwensem ona na ko Diyifo Agyeman Benjamin so edi amaye amen ede wadi Yesu Kristo as amen na yeda na SOMAFO Diyifo Agyeman Benjamin as amen se won so enya akomapa ne wode ahodiri nsem sei nsem a enkwade nyansa nimdie entiasie nhunu wum amen ede abre KRISTO emanyina amen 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 odofo wankasa ode waso ani wani ahunu bi sa openkwa ewe ne Awurade Yesu Kristo mu a ani Onyankopɔn Diyifo kunkun Diyifo Agyeman Benjamin de wasoma no enhia ewo kumase adweso echen krum kumase adweso echen krum medofo memfa asori nchechire ho akwa asori ache akwa asori 40 years ebi die 50 ebi die 30 obi nso die 5 obi die 10 wow timu so akwa asori ba eno me bi wo ho ensem fata okwa sofo ne si jaibo ni o jaibo no ntimi nka bone ne nkyerɛw ntimi sisu se wei eno Nyankopɔn Diyifo kunkun meje ahyiamu aye Nyankopɔn ya adom Ochinechi Wednesday ya Onyankopɔn Diyifo yi oni amanama nyina nipa nyina akra nyina ehia ewo kumase adweso echen krum righteous city na wukwada no mpaibɔ Onyankopɔn Diyifo yi tone nsafro bibia odi anim dika di Nyankopɔn asem sede ni Nyankopɔn di amano no eteteye obi a wodi anim ne de dadwene Yesu ya mane yesuagu ni Nyankopɔn ne so na de ani gine se owi a sede bo hye ne tie no sensenkyere ne ebedi won na age asempa na di nachi ni Nyankopɔn nam ne so ahodwiwie bebre ayare se ye adwuma nkom hye ye adwuma anu bi na bebre ya hu no TV ne so no men di ukrabro sre pauchew wunti na KRISTO awon to aso yi osoma no wa wo hwe mi ya wunti na Nyankopɔn onam ne honhon so esoma no misrew fa number yi o ba afre ye be ma direction no 0594 844 111 and answer 0539 224 999 aha ana brebe ma ye kwan ne adijumadi ni nyina abawiye eda mepacho ede na wo katwa to okra
yɛda Israel Nyankopɔn ne yɛsafo de Yesu Kristo ase bio. Amen. Na yɛda n'akoa ne somafo Diyifo Adwuma Benjamin ase. Amen. Sɛ ne nso enumere yi ɔmo yɛ nhyira. Amen. Ɔmo kyerɛ tiefo na hwefo nyinaa sɛ ɔkyena na ade kye ɛyɛ okuada. Ɛnyɛ na ebihyia mu. Na Kristo nam n'akoa ne somafo Diyifo Adwuma Benjamin so akyerɛkyerɛ yɛ. Ɔsaa de abɔ mpae. Amen. Ɛde ma ho sɛ Diyifo Adwuma Benjamin no kwafo ne sɛ ɛne Kristo ka kyerɛ n'asuafo sɛ mo mpae o ama nkɔ nso. Yes. Diyifo Adwuma Benjamin da bi a ɔka. Ɔsɛ ei Kristo adom ne tumi ɛwɔ me so. Yes. Nso mesrɛ mo mo mpae. Yes. Mo mpae. Yes. Nti ɔtete nyɛ kwa bebrebe so. Nti kuada mpae bɔ ne ana ɛnya asɛm ketewa. Yes. Ɛmfa ni agorɔ. Yes. Ɔkyerɛkyerɛ wie no ɔsa de afa mpae bɔ mu ma yɛabɔ mpae. Yes. Soma frɛ ne Nyankopɔn no. Yes. Sɛne bi no kɔkɔɔ no ɔsa srɛ biribi kakra bi ma yɛ a. Yes. Ankɔhu sɛ ne Nyankopɔn no sɛ ɔde yɛfa kwantene ne so. Ɔde yɛbɔ mpae. Amen. Ɔno nso ka bi ma yɛ a. Amen. Nyankopɔn agye atom. Nti kuada. Amen. Ɛnyina yɛbɛhyia. Amen. Na yɛtwɛn ne Nyankopɔn no. Ɔnam ne basa kɛseɛ no so Diyifo Adwuma basa kɛseɛ no so. Ɔno yɛ nhyira. Amen. Ɔdɔfoɔ Nyankopɔn yɛ adom a okuada yɛne Onyankopɔn Diyifo Kronkron bɛhyia. Saa nso na kwasi da biara Israel Nyankopɔn Diyifo Kronkron ɛne akra nyinaa ahyia wo a wopɛ nkwa no ɛne Israel Nyankopɔn Diyifo mɛbɔ mpunimpu ɛwɔ Kumase ɛdwe so ɛkyɛn kurom Kumase ɛdwe so ɛkyɛn kurom sɛdeɛ medi kan ka kyerɛ wɔ no yɛbrɛ no aso awie aha na brɛ mɛ kwan na di dwumadie no nyinaa aba na wie yɛ mekɔ so a de aseda kɛseɛ ɛma miwura Diyifo Agyeman Benjamin wura Onyankopɔn no asomdwie nkɔ so nka ɛwɔ akonya kɛseɛ a wɔde ama me sɛ mɛtena ɛyɛ TV kɛseɛ yi so na mendi anim na mendi dwumadie yi aseda nka na bi nka Onyankopɔn no di aseda ɛtɔ so mmienu ɛnkɔma yɛ maame mama Beta Agyeman Diyifo Agyeman ne ho kani mama baabi a wo biara mesrɛ yi wura Nyankopɔn ne sɛ ɔma wo ahoɔden ɔma wo kwantenten na ɔma wo yokoduro honhom ɔntintim wase ɛwɔ tenenee mu na ɔma ne nhyira ne n'adom ne n'asomdwie ɛnka wo fie daa mekyia asafo mpanimfoɔ nyinaa mekyia Ɛdagyan mekyia Ɛda Feza mekyia Ɛda Beneza mekyia Ɛda Louis mama Pat mekyia wo mama Doris nso mekyia wo afei ɔmo a ɔmo sɛ ɔmo asene na ɔmo boa me na mede dwumadie brɛ mu ɛyɛ MCR Master Asare editor ɛna ɔsɔfo poku cameraman sɛ ogyina akyire kyɛ sɛ wohwɛ mfoni ofa ne fɛfɛfɛfɛ kama ɛyɛ ɔsɔfo Paul wo so nyame nhyira wo me a mede dwumadie yi brɛ mu yi medin de ɔpani